Afghanistan, yo. Yeah. Afghanistan, yo. Yeah. Yeah. Chelen wine. Shelantopa papatana sheni. Shelen wine. Yeah, kwa Afghanistan. Shelantopa papatana sheni. Shelantopa shelen. Shelantopa shelen. Shelen wine. Shelantopa papatana sheni. Abusiafo ya be ko Afghanistan answer medical culture say na we surprises bebebe at the mount e we program yi in fact emra program bi ko so e wo wiase na esi wo Germany mamu na huhum nyina ni aso twedi ampaje atum ade na esi wo Germany mamu no wo ba Ghana ha na chakra ade atum ahuhum nyina asom akoma nyina asom a kire sa do heaven den enra uhunu dwumadi akoso nyame ade bia ne nsa wom no wo ya wo ha ho bebrebe krokrowa enso na nyame en mo nyama yemuma nyame enwosra yemuma ade en na mama akoso asewa ne na busua kakra ne ye e wo Germany no abusuafo you have no idea de ebesie a ye nyina ebehunu bie misu no obi ya ade aye fast what na tinyama bi ase wo tinyama bi ase a bibia ne ho ebebo hu enra de akoso no kasa bebre was spiritual and physical implications papa na be ye bone e dia ma obi a no so e be fata no enti sa pepe na tie ye nyina ye hunu sade e en monyam si ye na mama akoso ya sewa sime ko asori akoda ma asem nyina ade a kire nyame ye ne ba e be kasa ne ba kwa kupon na bibi wo ho a osi kontonchi media wow. Mama akosi ase wa ba. Yene ne bekasa. Yeah, dear. Madam, go to court issue and stop German issue. Court issue, me can't want it, Papa. Etambe krani. Mi me ya madwuma no. Wo be shame de nani mi nya de me kan na me nkoka de wo pe. Na samaka, enya court issue na mi wie bi house pay no mabatim mame. Na una control program ni mame. Ya simple ni. Edi yo. Mo nkwa fo ni 3 update ni mrem wo ho. Ti ha ya na mbetie. Mo nso mo ni abotere. Ya ni oni kokwo. We nka nkyerɛw. O mo nka de yakɔso mo hu reality no. Ti wo ba abetie queen. Nta nya abotere be kam so. Ma nka abayam dai. Erade. Eliyo. Ame mo abotere ate. E ba be ka kyerɛ why. Enti abusuafo mama akoso asewa asem. Meta aba court ne so. Na mama akoso asewa enura empanyimfuo bi enipa hwe ade o enipa hwe ade wonim se durumre bi no me na mo tete no esan se nyame adom me mehu de wa ani munti ne mada o madai hwa nkromo na bi su ebreba aba ka kire wo da su su opu hu bibia mo asu enti mun kafra mo amusu ye no na mada course eba ya akesefo course me nya bi mpoda obi o ha kwa me ne nkasada. The difference is clear. We hear so say ya and wa be ka bibi a kire wo abusiafo clear and
bibi ewura me sisa wo ya de nya metu media kira ho ewura ni papa bi timu akoma bi mu ni offices bi na atoni pa akoma so eno asa de keto na hu so mama akoso ese wa ye no you have no idea the aye you have no idea the akoso nyame akasa na nyame akanya ne ho nyame akeka ne ho sami yankofo mbetena so mutumi kan sam pem bi body bi ekeka bi kira wa ke bia nka nka akoda nka abeda betanu emfa results ma cause enya no ena me kawie na de ehwe ne maaya da bi de ekwa akire no ofom na apie abontene no eno ene hia entabusuafo mun kama kuma ntum yam case bi a eda ho awa asem we ho ebi nam procedure papa mu ekoso a bibia ntumi nwuram no hui iba so hui case bi eda ho onam ni process mu hwan bibia ntumi nwuram kotara kora ntumi nwuram ntati akora ntumi nwuram enti nyame abasa a womaso ene adwuma nyame ye no emma obi ade bi abahunu bi ma emu abam huhe bibia kora nti en mada call aminyaye na me sorry call sesa baaye na onipa bi wo ho mutie kire ahwade anu amadu mra bi kwa no mo akoma wo interest bi wo baabi beto mo tena ase anra na mama akoso ase wo sanse ade a wo ye nyame ho sra wom na nyame tumi di hini wom na ho nkonkonkon nim bie da so nti saa de ketwa na maame ne yeye no ade na hu sama mama akoso ase wo abusuafo kakra bi ne magina ho na okwa asori dem na so candle na wo gina ho na wo kai sani kunu wuye afinie no ha hwemudro eduro ene spirita na tachire ene adwuma edi akire na wo video na tukosa na eko na memeda ho na call sa ba mini ba bi afiri na nipa ne fra wi mi gina so ye de koma mpanyin kase bi na mse wow timi ba ya manim sira me se mentehe to ohu bibi dia me hui mi hu bibi a wo bi a wo hu ohu bibi dia na hu a se mama akoso asewa ko me kra na mama onu mu na ekira me na mkopa bi rai na me nya nhuni ko mada me nya nte sa ko ni mpo no na mada ada say ton Maame ne oya spiritual dodo na maame no kasa no won kasa ena wante na se a wo bebu ni se bia obi nkasa ntie bia sei da bi de oye bia no ebre mu kra ne se de ase ato ne nti ne yawa wa fam nti no amanya me direct ne mo ampre ne ho kra ensu ha wo na nyame ahye maame ne den oye nipa sometimes betumi asuo betu but nyame ahoɔden ahye ne ma eniema eda na akwa mu enti saa de na mma akoso asewa ye ne nra no ye nim so ɔte Germany no oye twadi ampɔnko na ehu Ghana ha na echa nyina atosom emframa ne ahonhom ya asase ne nyina de kɔ edi bibi papa bi na eba ye nyina ye te ha ye bemu wo bani se ya ne aka ne kasa ko ma keka ne pempempempem ma enipa mfa fa kire nkwa ya adwuma ya ka ne se ya se nyame anamu ya adwuma oti ase afa onti ase abompa ye obeti ase na eda results bi beba no wo behunu eniema ya order eda na akwa mu e wo side bi bia wani hwade ya ensem ba ya di kan wura bia bi wudu hanse ya wo tikɔ ena bibia yeyire pampe dam omo nam process ne so ana ekɔ frama mfa ba bia enya kwa wiki ya masa de appeal na update na brawo na maame ne yankunimdifo mama akoso asewa mama na to mu o etu bam wose nipa ehye datena se edidi wo na ase esua wo ba apaye woni nseso atete abrane atete anintini abusuafo eni mama akoso asewa ba bia atem wate
me na da bia meka akyerɛ wo sɛ de esi adin bia no wo de ɛyɛ mini bi ai sɛ wo gidie sɛ ɛyɛ spiritual sɛ wo nyini sɛ ɛyɛ spiritual sɛ wo gidi sɛ ɔno ana ɛyɛ sɛ wo de ɛha ho kranka yɛ hyade wo de wo me nhwa ade nhwa ade na wait kwa kupon abusuafo ha ya sambe me ba show di me ba wate me ba di me ba as I'm continue let's move on and say di with the pressure to me so ma me come answer me ba wate me ba be show me do fupa nya abotre kakra bi ma me the update na bro why na me tie mama me ne mama ne ba panyini be kasa bibi wo ho pese wo ka kire yen pacho me pese me ne ka wie na yekoye ne nti yentie ne ni mransa yenko ba bia na exclusives bebre wa ha yes celebrate mama akosu asewa ni kunu that lumba ne 1 year ne 26 July 2006 exactly 1 year ukunu Charles Kojofosu papa that lumba free mu na free sabre no enwema mu anyemre kra ma nenso so onyankopon ahwe wo so wabon ho ban wa mabone bia anka ho wakyekere orure abesi sampempen so yi saa nyam kro na da so ho obekoso abon ho ban akyekere orure ahwe wo so na o mabone bia anka ho na de wakoma so bia no obehwe se obeye edi ama wo mrete wo ebi hu enche kra ndi kyekere orure na me kwakupon uba me do pa na sana busuafo aka nyina obia wo do sonko de ma na babia ugina no ho na nyina yina obia e support wo no obia yewu ma babia ugina na wa na nyina yina afa biem so no abusuafo ewo paakoso ekwana abusuafo ewo paakoso ene nsuta ne de keka ho nyina no mesre gina ye abusuafo na namu adamu nyina amase fi se ebra modehie frimu no ne yire akosu asewa manyi ne mu modinachi asupport no aba besin pempenso yi na de kan se onyankopon nhyiram edamu nyina amase na ebre semu no nyankopon so be obia kuma so ade e de amam yedamase pa na de twatoɔ to the team a support maami akosi asewa free ebra ni kunu free mo be pie wo Ghana mo di nachi ebra ne wura ho mo de esere eto na koma so mo bie new chapter ewo na bra bomu ye be koso adamase se mugusua defending mugusua ekekere re mugusua e kana asem bi amano edamu nyina amase nkoso nkam hummom na yanko ekupa edamase yanko punchire obia baako eti that lumba ne ba eye mama akosu asewa eba kwa kupon no ai and out saying can in fact okasama that lumba 1 year anniversary no kire se wo hyemu kenan nsem ba nyina aye ntene nka se nimonyamfo bi pa be ma nimonyamfo bi nyansafo bi werade enra wo make you ma me proud I was say kra gume abusuafo ha enra wunnim de bra yi kasa no ene de mama mo ye wo Germany de aye I was say gume ama akosi asewa enti yenya kwakupon wa ahoma ne so ayepese ene no edi enkomo na afei wate ne ma ba ko mienu bi ne asanso akoye nim ye bra panyini ni monyamfo pacho ye mo akwa aba wo ha ye kontonchi media yo pacho apombo ko de yo nyame adom yenso ye ho ye pa minim oba afun yi so a wo se akekere me saa firi mitiri so kosi mi na ase that lumba wu ye nyina na ye nte wonka
Patronra a dear now to what can what daddy 1 year a drew ye now the message about Bunton. Yeah. Wow. And then come over Papa Afghanistan beba. Question. Wow. And in fact, na Ghana for nipa dodo na nipa e wo memu ni ama no ne ebi mo aboto. Menti ase kwa so ba ayi so amete wo kasa no. Ha, I was say no a enra mete wo kasa ne gu mi no. Wa na bisu a egu me. Be me na nyame nhira enra de wo ye wudni manigi a wo de hye wo maame mu. Wo beda Ghana fo a wo mo asori adi na chi ase. Nenso de wo so ye no enro ama me enya wo a wo eso mfaso na ama ne te ne kram ede papa wa kire wiase nyina nso se wo maame atete yie one wo papa dadrumba efri se ha okasa ho te na enmunyam so e wo okasa ho me pa so enra no na ma prepare dada se mama be kwa sorry na ho na eja ono so 1 year no wo kokai ni kunu na ma prepare dada ana se ko ye beti na chire nkofo se ye muhu so obi ye bibi na musumu ye bi pa so na preparation na gu akwam dada na oh that be yeah nke do bi so wow ye da nyame ase papa Ghana fo dadrumba mama akosi ase wa aba panyini e na oda mu nyina ase enra 1 year no nkasa ada maintain na no ne kasa da enso enra obeda amase ne wasa tim e da mu nyina ase me pa cho na wonni mo maame pa enkofo bebre dadrumba nsami ba ye me fa nko ba bi du begina 1 year ya na ya enkofo kire sa ase o maame emre wompe kasa en womre pacho asemi ba na abubu maame ama na yesa na o maame na nkasa ne su no saa na otie nti se asa bi ya mu de ni bi am so oh wow therefore miraho osini maame ni saa na otie woni ne ye bibia osimi dia manyame na nyankopon ahwa ya ama no oh ti se mfie du na nyankopon hwa nye ma na wo twe papa yi erade na nyankopon so se woni ni hwa moda wow Bray, what is any man? No one wants some kakrabi on Casabebre. Wow. Asami and count, Dodo. Mammy, the on Casa. Only Ninas more saw the Amena, Menamia, Yaman. Asami ran hoy and shell couldn't be my was move. Wow. Me pacho wadaroma and semi by ye. Eja Ghana fo bi kura man so man ka bia nhyem se bibi besi ama Ghana fo atu anamon sei
na sɛdeɛ Ghanafoɔ bi esi kyerɛkyerɛ mama akosua nsɛm no ebi kyerɛm koraa that Lumba yɛm sɛ wanware ne da edurumre bi ebi soso yɛm sɛ ɔne n'agya yɛ osisɛe ebi si oni nkrataa mo nkrataa asɛm bi ani hɔ pakyɛ o maame bɔ wa maneɛ sɛ that Lumba ne n'agya Some community and yes, and go. It can be any baby. I worry, Yakob said, you could if you know exactly 1 year. See our baby animal. Worries are. wow And I funny been at how a bomb Muslim can't in some any. Wow awaligya biara ni hɔ a wɔyɛ ne ba panyin no wonim sɛ awaligya biara ni hɔ wow yɛda nyame ase paa mepakyɛ that Lumba wohwɛ ne nnwom a kwakufo wo ne me ma nyinaa fosina fosue aha yɛhwɛ saa nnwom ne mu a yɛhu ne sɛ that Lumba na ɔmfa wo ni agorɔ koraa pakyɛ wobɛtumi yɛde that Lumba ho adanseɛ yɛdi ne 1 year yi ne ho adanseɛ ne ɔne wo maame ayɔnkofa bi a na wohu na growing up no na ebi ɛyɛ wo fɛ wo maame ne that Lumba ho na wankasa so ne that Lumba ayɔnkofa The mate can say anytime we are even over in the car and in be able to be around both the just a wedding car for wound no pia kai the year program bi wo Accra International Conference Center na ye wo Tantra Hill na braso say Accra Crep Store so stage Ujai stage na eba Tantra Hill ebe fire by ansa na okwa show. Wow. Yeah, nti company India go nti saa de nsuya fi no. Oba mesna waran me fani India go. Oh. Yay, na o ma meet you baba na kai daddy members bebre. O say that Lumba tena ka mu mpo no otu akọ program a obo mama akosua se wadin. Chese ode maame ne ye bi ntia ma wo kra growing up no sua ese da achi meye me yire te se de me papa eye me maame. Oh. Ankopɔ nya wakoma so ade ma no ye bɔ mpa ye sa wo de be kwa akɔwie a bibi bɔne bia ntumi mesi wa akwa mu ane na kyese nei wo da sɔre na wo a wonim wo papa that Lumba ene wo maame a na wo wo tie akira wo se da ati pesa me ware wo ba na me oyɛ te sɛ de me papa ene me maame yi tie akira na wo de wo hwɛ ni nyinaa na ahwɛ de ene enkɔfo kan a ene na kyerɛ sɛ eduru mre bi no wankasa no wo yam hyew wo te nsɛm ni bia so obi kura betumi akasa that Lumba kura na em sɛ na ono maame kura da minim so atete bia wo te ne saa na de toto aya na wo sere pa ho wow enti wo de wo hu ye nda kyɛ sɛ ɛyɛ ɔdɔ kan na mama akosua sɛ wan that Lumba edete yo Mienra wona o papa ntamai na ye mpese be ha ye be kɔ side be bebre dia and 1 year ya wona o papa that Lumba montam no net sei na wo ye wo sei ye de ehu so de wo bɔnwom that Lumba so enim so odo nipa na wa ankasa na wonim ne sei na one wontam so te sei oh eti wankasa that Lumba ewu na 1 year ye kai ni mpacho e de na wo de e kai no wo ba bi a de na wo ka akire no se saman wo ho a So amen Pasha wadaro ma wa wonim ko a eja wo maame gina ano ene ko a wo maame gina mu Pasha me gya wa mo akoi
ɛde asɛm bɛn na woka ɛde akyerɛ wo maame na wo wi a waka bi akyerɛ na chitaafo ne nadɔfoɔ sika akomatɔyɛ asɛm bɛn na ka wakoma ɛko bebrebe a maame akɔ afinie ɛna wɔkɔba sɛ yɛse dadulumba bi kura kyerɛ sɛ ɔnyɛ ne yere ɔne ne gyae nsɛm bebree wɔkɔba saa wo papa wu yɛ kura no wo maame anhu n'anim wo maame wanhu dadulumba no ano ɔne wo papa edi dɔ wo maame akosua sɛwa no ɔne dadulumba dɔ yɛ wo fa wo gyina akyire ka sɛ a daakye sɛ na mehweme ne me yere bɛyɛ no pacho wanhu dadulumba n'anim da ɔda so gyina mu ko pacho de asam na ka wakoma apɛ sɛ wo ka kyerɛ wo maame ɛwɔ brɛ te sɛ mu emu ya dama kan sɛ onye ko ko so kyerɛ na me trigger bi a de start here no pan ko ko wi nim sɛ nkunimje ama amen nche nim sɛ nche ene dia ama amen ya ta tamani na enye yimu nya ne sɛ kyerɛ nim sɛ ɛko enye ɔno nko ana wo nipa bebree team supporting no from team individuals at the more time musika supporting no and na te say the mu yi muso manya time at the church and same no magana for ati ase pa ni te na am ponti ase am start bibi say no ama apa amanfo etrim yi ama amanfo ati asem na se pa yi ni de metimi aka han se nyankopon hyam nyina amen wo time wo musika wo munyansa mu ndiem a je master biawo ta kunwe mu nyankopon beche bia ne da mu nyina mo ape wow yɛda se papa wo papa abusuafoɔ so tie dadulumba abusuafoɔ so tie ɔdaro mo so ka bibi kyerɛ wo mo na usiane de Sini wo so bisa sim isi ni magina say pa enim no aye maami akosua sewa na o ma support na with just a dom maami person ye bia no mudinachi aye dom fo ate nko so nshira so mo so a support maami akosua sewa e dom ase yo na ɛgya Calvin ne nua Denise ne ma no Siara ne de ɔka ho no ɔmo so ɛgya unua mo bibi wɔ hɔ a bɛka kyerɛ wɔ mo a na ɛbrɛ ti sɛ mu ada wo bia yo bra kwa akumpa cho yɛda ase papa nwure nyame nhyira wo ate nyame nya okese no onye wakoma so ade nyina mfama ho abusanfo yɛda nyame ase queen yɛahyɛ me kiki wow nyame nhyira mo pa enye baabi a na mpesa me de bra yi kɔ be mma ni monyamfo pa obu ne ho oti ne baabi a won kasa aye Ghana po a metwe no abo so nti madaroma o question bi a ohia no wanya enye baabi a na mpesa ode ne kɔ 1 year ne pesa o ka bibi kyerɛ ne maame na ade kodi anti e ka no anti obeka science ne nkanda obeka nhyira asɛm de kyerɛ ne maame no ye pese yete ase nti misrew yasimi nyala yo nyina o mi sa mo twatwa mo di maame na me na o mase nyame nhyira mo pa no onye mo kese misimi TikTok for ne YouTube for say mu so ha mo se kasa na amaye enso se na obi atro good job afia boss good job na precious in say God bless you kwaku na ya da na monte bia na free wa ante na free fo mon kafra enti abusuafo madaroma wan hu ne fa efe ene ne ya eye enra bibia eye kama de maye maame akosi asewa ne nkunimdie ene nanim onyam anyame ahyehye ene ma abie unsa ne ma bia ne abie ne ma bia ne abie sa pepepe nso ne tie bibia bebie
sa wote ebe ya kan sama wote ase nneema ni abie na nneema bi nso atintim nneema so ya se wa ya ade na to ho na aka stamp a wo de betim so ama ye hu na de ni muduro na tim wo ya ade na stamp metim so a obi atum be fa de kode ne sign e ma ne be ye ne dia na this time I think say stamp no a wo setim ade ne so no atim ya fast atim ade na mama akoso ya se wa ye o Germany ho no a emunya ha o emu odu e kare bibi de dia kire so na ye client sa asem wan free kwa coupon hoyi ye nim se mama de obi ani bibi o so de amanyame o sini maami onim no efri ne nkura bere mbesi sa abre ono obi anya akasa wonya nya asem o se me de amanyame nyame no a ebe ko ama me na nyame nso aye dai ako ama no abusuafo mo amoka da bed munya abotre wate nya abotre ma ho bre kakra bi se de bre yi kan ma ne bre kakra bi na yen hwade yen hwade nyame beye na we so nya de me de amanyame na mete woni bia anamuntu nyina hodo ogugu so enti ko akoma to yam mo a mo pe ele no update no na me mfa mamo na me nkomani me nko Afghanistan ye na Afghanistan news me ho premier some go Afghanistan ho mu di bra bi atam mo me phone yi so ho mu ni obi atam mo me phone yi so mu nka makoma ntum yam nka makoma ntum yam de ye fa kyekere ye no wo mo a na be fa asane o na nipa ade ne ho bibi ansi a woni so nte ote ni se bibi si ene woni so a chu se te na afi bibi a be fie ene ya gata munya abotre wate munya abotre munya abotre edim de ya kan why munya abotre ndamase ese ya kama asma mutie pa o se na musi tie asem no me hu de me nka nkere mo me fa update ni me na bra ya me ka se kasa fast na e fa court update ne ja ma me se wa asem nya ma me se wa nkam ti ha abusia fo ma me fa ele no e ma wo tiawa na me nkomanim ko Afghanistan efi ahen ho ne ma mienu no update we wo ho e ma mienu no efi ahen ho me kan nyina abom di abrew fi ahen ho wo so if I said the last time me be ka kire wo no say owura to park ni caveat na ne side fo bi na media ne so de akoto so bre na no mo ka so de akoto so de no mo nyamfa nko beta kire wo mo edekoi enti wo mo the caveat ne kwa de wo sa wo ye affidavit of interest de enti a wo the caveat ne ba ya so wo asem ka no eno no na wo de ko so me caveat ne sima betiam o watiam a de na awoka enti wa betiam be ka kire yen ti eno ne friend affidavit of interest de enti a betiam no pacho eno no na me no mienu nyina ehwe animu court no makwan ebre bi si wo na fo ansia sometimes etimi bro so de nipa nti eja edurumre bi ani nyina agina court no a decision a ombeteki enti owura to park de twete anyina ne say wa file na affidavit of interest no e de court a ochre de enti a ode ntiamu ne baaye a ye caveat no me pacho ni nkyeremu no wa pa mepebre na eno no ya hweda abeye ho program de amamo na ansa na no de kwawia ne se oyabusuapanyini na abusuapanyin so a woye no o kyerem so no nkwa na otumi so otumi yidi adeni obi a odi ade na wa unim se ma me brempoma emra mama akoso ya se wa file eye ele no odidi ka ho nti Eurate Park a refer niema wom a wo kyerɛ se mama brempoma no onye di adeni omo nyina di adeni ono no Eurate Park kyerem on na ye di adeni on na timi di adeni enti wakɔ pe na affidavit of interest no wakɔ as abusuapanyini ho no eno no na court nsemu no esanse ele no wo ho
na enkwofo so de caveat beto so na afọ mo de mo affidavit of interest aba na obi kura caveat de ebotu gu ye no bi di ka be catch all the last time me say yen sister Priscilla enso en na lawyer for e de koto court nanim so opese obeye applicant opese no so beka ho enti opese obeka ho no eno so de kwa e wo se wo file affidavit in support as an applicant de enti a so pese yanyo nka ho no won nsam a wo wo se enti agina so je wo ka ho no wo kirekirem e de court ho aha enti ono so a kirekire ni nsemu kama de akoda court no de enti a ono so esresa court no enyini ntum anaso onyini nka ho na omra meka ho na emra omo file saa enkrata mienu eda no a wo de owura to park affidavit of interest call ye no saa da na no omo de ye sister Priscilla ono so na affidavit in support no enso call ye enti omo de ni nyina call ye no court no oda wo ma lawyer fo no se wo mo hwe no ntumi serve Calvin any Denise wo mo fa saa enkrata no de abeto court no wo mo serve Calvin ni Denise mo so nyo mo de ene emram koduru court ho no na krata no ane wosom de command Denise any Calvin na lawyer fo no owura to park lawyer fo na ntumi amfa anko now yen hwe hey efa saa owura to park affidavit of interest or de aba ne ho nso no lawyer kusi so ne nkofo nso ene abre ho ye sesi e ba bi eje omunya challenge owura to park ni tumi so ya busuapanyi na so onya busuapanyi eho lawyer kusi munya nko ho na ba bi omugina ne yese abusuapanyi ni omo qualify adaso omo mutumi applicant no on qualify on ka ho enti court no enhwe kra no we so omo time kra e wo ne ho fi se ele ya ka ho asam yi de ni kuna wuo no ankasa owa ha ona de na asam baaye de ni kuna wuo no a ode ne krata aba ese e ma ne tumi no oba ne ono nko a nipa na wawu no ni nua ba panyini ode ne ka ho ene e wo ha de wawu no ne ma mienu obi anso file ni caveat ba ya no so mo affidavit of interest aba afei de wawu no ne yire baako eno so edi kan de caveat ba mo no kra de wan fa na affidavit of interest amanti ye botugu yi kama se de wo de application bi aba o kire se yanyine nka ho ameno no wasa file affidavit in support enti saa niam wa nyina ye nkofo a wo mo de wo mo qualify wo mo ye applicants wo tumi ebepe letters of administration wan ye na obi so ya busuapanyi de a eho de ma ye waste time kra na ye nyina ye nim se the court ni hye ye sitie no se ye free one ni akotu mo la ya kusi ni nkofo e de wo mo ha ato court nani nanso esan se na application na simple nkrata mienu a owura to park a lawyer fo no e de baaye e fa odo Bronii e de affidavit in support no e na afei owura to park affidavit of interest no wo mo entumi anko serve Calvin Denise a lawyer fo ni ntino gina ho ama court no kire se ne wo mo enhome so na oyemfa asem no enhye nyame yadoma 9th November na afei wo mra asem no so na wo mo enkomonim na sesi ade ayi motion a epende a wo mo di ho nkomo no eye yi Priscilla de no na affidavit no a ode aba anase mpo ni mo ni krata ode aba se court no hwe no onyene nka ho no eno na wo mo eda court na ni mo bobo ho nti wo mo nya bie na mo koba de a afi na ne ye behwe se de Priscilla de court se anyene nka ho no court ne beji atum anase onyintum owura to park na affidavit of interest no court ne beji atum anase ye beba atu ogu se oni capacity sade lawyer kusi na lawyer for echirechi buru na Calvin so ed ne de koy wo mo so do affidavit of interest ko eno so o mbeka de na afa ho Denise so de no so ebekọ akosi sei abusuafo sini awieye ene ebehu chale ebekọ so ade achire na ya keep you updated a ye de mu nsem nyina ebebrem Pacho samuye okay de no openchi mu ne say kura okọ na obetete mi amenkọ Afghanistan na afi yenkọ yenim ye kwa Afghanistan answer na mankan for SNG electrical senfa emaw na yenkọ pe electricals papa anto Pacho SNG numbers no mo frɛ ya saa ya na munya SNG de no
energy SNG number no de oton de aka kire wa gine number me nya da jabo ba kire wo me se ba electricals a open do atuma akoma ato cables kwan be fa so atwe light akofie ho utwe light kofie ho wi a kwan ankane a beba wo dem ho abonten ma fie ho ayefe designs ahodo types ahodo air conditions stabilizers CCTV chese de ba de a e delivery ko Ghana ba bia ye hia so be fresh engine ti gi number yi number ni is 055 555 1622 bo 0 no abo 5 nkwa 5 tronintam 0 5 nkwa 5 1622 ana 020 3392 333 SNG number at the pa 020 3392 333 me pacho SNG electricals eba quality dia pacho betumi edo ho ato yesu ye papa na wagye yen edi afa yen kwa yanim Afghanistan was say yeah. If yahi yeah. Shalem wine. Shelanto pa tala sheni. Shalem wine. Shelanto pa tala sheni. Shelanto pai, shelay. Shelanto pai, shelay. Shelen huai. Shelanto pa patana sheni. I can't just see a tune na boy. Shelen huai. Hey, Reverend you one song. Oh bro. Shelanto pa patana. Reverend ni hon twan or bra papa e o Afghanistan e fi ahin ho asori fi ke ni o bra papa eje eguni chemnya asam ketwa eze do mu hia kra no akadem eja guni chima yam hihie wudi fufuo pa so na osa wo wi ayi enkoye ne wo kire no ana fi ahin ho asori fie kase anim opanyini so ayire ho na okeka ne ho opanyini na yire ne ho okeka ne ho na mka kire wo onde se ba bia waduru no na nananom abɔ ne ho ban a matwa dia mponyankopɔn so opanyini wabɔ ne ho ban a beduru saabre no waka nya saabre a nananom ne twa dia mpon abɔ ne ho ban e wo sofuduma kase anyame dia ma ne wo fi ahin ho Afghanistan sorry fio afen wo be hwe obi anim na akodi nsem nu abenso so o otena na konwa mu a de twa dia mpon ka no saa pepe na obeye no ye hwe onim kura nti wo ne kwa wan wo ne 2 wo ne 3 mu de mbehunu de ekọ enyina nche kura e wo Afghanistan enti en kofi ahin ho ni ehu se de esiko abja forsa mo kai ni hontwan efi ahin ho eye sofu panyini no ne sofu ba ko no a odi video kwato Afghanistan court ho no mo ka video na da court ho no yes enkofo no a say Afghanistan ho no so obi de video bi be court a enam emranim fo bi so ese de ba bia pressure na kwa ma ye namranim fo no so ehwe kwan a niema a won betumi aye say hu meetings e koso niema a won betumi aye ama video no afra no aye so otumi ko gina court da na chi no osu video ni so o ma enti wa pe kwan a eye kwampa eye mra kwan mu na omune emranim fo no edi nkoma eye meetings anopa awia ni anwumre as to how a won betumi ayi video no e dey free court ho na
die wo mu nie video no kura to me free court home pa asam no a wanya won sofo panyin anim no de heda ho aha asy ade ni aka cha osa ade na waye no kono kokokokokka hu kowi aba ma charge na da ho no wa ba be face already nyangopo enti video na wo set me free court wona no ye de edi kan what me we want me anwe o anamontu akọ na watuo ama Afghanistan sorry fie ho no ye di asofo no nyina atam fra pop no e kan nsem bi epe e okronim ba bi tietia wo mo no ene niam bi akokoso e wo sa particular asemkro no a e ma video kopie mo court no hey tanyini na dwatu na gro ene ebo be ga na ha time be 3 mo course nya na minya me start cry free be 2:30 mo ba 3 mo minya course Papike ya say ayi Afghanistan sorry fie kese ho no be dia asofo na odi video no court ho no wosom no sorry fie kese ho no tima ka cho so woni ne fafo bebe na ya asofo eno mu nyina ti eye sof panyin no yes sof panyin tena atena se amen no mkọ asori abufuo nya asam ketwa sof panyin na dwa wose ne sorry fo ni guna ni ma se enti ade bi asofo ba ko aye ene saa ne ma ya kokoso ho abufuo ehye ne mu nkwa enti sof ne so wacha ofie ho eyi na di ya pamo no ya wo ni shu ni sauce nyina boba Afghanistan aniama bi afori ama ya oni abufuo awo so panyini mu enti wunya waade bi wansem bi wo ha sesi e koda so panyini nim bia na wo kan asofo ne ho ne dia probability so do ha wo kode e wo soro pa because edimboni bi akoso ama so panyini di yaw kwantete ya ene niam ode agu akwam na senkoni ho mpa e wo se na asofo nketo ntumi ye adwuma se na munyam no ade bia na asofo nketo an bebam bia dodo na no maguna nim ase ye boni din boni din it be catch us and say meetings upon meetings across Afghanistan me report and ebi wo ha wonim na de mboba ne sonkonfo bi to bekeka ana ba ko ya wona ti ko so for say for su ro su ni gu ana ko kaun ro su ko so for ni so suma wasuma chapa akra wo so say ya makachro say meetings ne course ani nkoma efiri osopopanyini ho no ani nkra ko nya chese ne buafu na nani nso abre so bia waya na adwini so obegu ne som ho ani mu ase wo mo mfa mo nyamre ne som ho na niam enfa mo ho wo mo selfish interest nto mbega bible na to ho bible no say ho de ho ye sofo a ko ana so panyi no wa so bible mu aka asom na abasom de akire no kuta bible no sa Afghanistan ho na wo ka akire no se sofo di ode ma wi wo bedi ni pepe wo bedi ni na kwanso yes ensem bi eso Afghanistan krom ho na ye he ma ye di sofo panyi no te ne ba bi enkofo ni nyina be catch us some report and mama man bo kire mu a de ni party social media ye nyina no na hu so mi hui na bibia o ba bi ekwa wie ta bibia o de ekwa wie yesi asam ma o de ni aye ma ne ho ahwani na achi aye ma ne de na ya enti amasesi e de abusuafo mi report and catch them say na what you ye besi mu do obehu niam a ebesie na probability sense of panyin ba akom be pam no very high no boss of panyin kire me no me kogogo ne ho ayi kakra na mu say sense of panyin so de wa chew odo eninim ni niam bi a mo so aye na wa chew ho be de no so hwe obi ntimi predict mass of panyin no de onye na de wa niam bia na bufu no wo de bibi be sia ma wa hunu se de me kan ye no kre ampani ampa enne bot ya keken
Quick. Say Afghanistan ko bi free ho a. Wo phone ne bearing kra no, eno so ni sunku o. Obi free Afghanistan na me phone yi ton asesa. Sharing. Hey, now me phone is na bearing. Ah, me phone say na bearing sharing. Afghanistan bet me call ni. And the friend me yes ah. Make a fire. Say Afghanistan pa. Na me come busam reporter na my bibi na ko e say wo free Afghanistan na me phone this one assist. Na phone shalem shwang. Me kwa peke ya. O say enkomo na me ni udi ya update na me ma wo no e na anu no. E kura de na anu ya wada ya so yi ya kura e fia da nyina o ka kire. Me ka kire wo say asori fie ho eniema bi akoso ma afu panyi kase ne bo enti sofu ba ko a waya ade no no kura wo kire asori wo fie a chapa ya adwuma ye pa chapa na asem no sade enkra wo nya chest of panyi ne bo afu no obepie na nimbie ma wo mfeba no kura ampani ampa ebo tra ofra mi a me peke ya no se ni nso abani o sofu panyi no awro sofu ba ku shu ni sauce yeso awro shu ni fresh sauce no sa ne ya awro sauce no sa wo fresh shu no anu si ya na no yesi sa na ayi ya di video no kokoto court reverend ni huntwen no se amu nyina ni tete ho hwe ene sofu no omukọ asọrị no sasa sofu ni case na be kwa akusi sei enya baaye no yesi ni ayi kura ayira de aka no kura de da bre se atwekom nya sure sa de aka kura be bedru pan ye kuta mi ayi be no yesi ni nyina atwekom ne ma hye ne papa because a meeting sana kokoso no na wo de no kire ne se sofu we asem no a eda ho no sadia wo wonsam yi ani munyama bi a asofo ne bi yeye asiama panyini buafu no anhwe ye no omkọ asetena na asam ne ba se ne be nti wo enya to ne dia ade tum sa wonso da achi sa na beto pepe enti ma si pepe na sa Afghanistan no yesi jai ejadam esi na yi ni nyina atwe akoma ka me panti nyagro abo akra nwuye no da asa no awuo yesi ne yamu nhye no kra na da asa na ne yamu ahye no ama atwe akom Haje oba an mumu bi ohu sa Afghanistan news no se munim de nipa na mu wo mu a wadra im hihye zo mu da wotu obi anya wo yam de kukurukum anu kwa tumi twahwe kukurukum na die pa free ba na o miensa ba ho na nwumre ni mu ho a obi ani tita wo hwe de na be koso na no because I saw some because no obi de ya de hwe de ne besi no kura ni de na mawu entina de so Afghanistan ho no sa nkoma am de bra na nsan meeting sa kwakoso abufu asi wo panyin no emu opanyin bufu afu ne de enkofo bi ho abekeka ani ade no ena panyin ba ko na ekro no odi so fu panyin no ya pam no Shelanton pam chana sheni Shelen huai Shelanton pam chana sheni Shelanton
Shine, shine, Shelan to pine, shine, oh, Shelen wine, Shelan to papa tala, shine. They said, yeah, Reverend me one chain. Maybe any nusuo, Nanso I said, when pony, and ye me. Me catch us and I no baby, if we of Cassian side of Hokoi. Sa Obia Kuobi. So I dear so on one at her. And will be a cotton in ground woman. And they could send a qual kuniho. Now, say, try, bra. Usudu Tiakosha Sebi. Sayan Chinya, who man also have a Shasebi and Chinya or Pim Tama Munambu. Head to Eddie. So I don't walk with him. Hey, this I better call any day. Not as I done the soon in our boy. Anna, I saw from penny for the beach and say, Case no, I was son. I didn't know I was soon. Young vampire say, one more sorry be a moi. So for back on some noa, a dark and nimno. One bet to me in what I say. Eh, be an acoma buffman and a common equals another Sujina Digina. Sir, and a montuno and a bachelor, you see. Ampeni ampenom kwa sorry. For penny bro. So penny bro was say, one no, while we are born so aguso. Ye nyame abona me na nyina bedua na sofo bebrebe go asori fie hoyi wa odi na edin da usu bedi agro oba ma bible na to us we ensam na free manu ba mukuta bible no wo de be wi akodi agro wa ye de wo pe wudu nanimu a ba wuni obusu a nya fe na obaye kokokran ne se yo ba bi adri dabi o bojidie ni yi ni ho ban Oba ho ban. Twey. Obia be kwa akogina hemam. Beyi wano. Entisa. Di akwaso nyina munya di. Afra wo ka kire was munya di. So I catch all my baby, ya no muntiase. Say akra Ghana ha yetibi ho. Tanta bibi koso na catch any ban so munya di. No bia nya po munya di ansa na munya abotere. Di ni nkire san kasa da bi like atabidi na mpesem kire. Enche mu bia kwaso bia nipa ni munya di mi ka muntie ntinya nko ana ate Afghanistan ya. Ensem bi koso aso catch any paso munya di mi kram te ha ka bi. I said, I send back where I was for mammy and Nubin Temo Afghanistan, sir. A man, Obia say anybody. Aha. And you say, sir, okay, the parents yet. And so your friend individual platforms be. I'm one more proof to be a just any part to briefly. I'm come across actually, and so I'm sir. Say I. Hanya easy. Womani abrepa. Ex-Abusuapani, mesramo. Mo am follow Afghanistan news no. Na mumu bi wo ha. Asabo koso Ghana nsam agu am be kan. O kan no ana opentane anka Afghanistan Ghana nsam wa ha ye kan no a Afghanistan nsam ya o de chen Ghana. Eh mo. Afghanistan nsam ya mo de chen Ghana. Eti Afghanistan fi ahen ho ne de eja no a efiri panyin kase no me reporter ne kire mu a de asi ne no e kire de asem bi a asi ho ene de nam kwan so ba ene de fia awade se wonim se de wo man kasa ne ye se sa Reverend ni hontwan no a odi video call court no ne hunsem bi akokọ okoso was of panyin ni mra bi atwa ma nyame nko a o chese ayese nyame nko anka wo nka wasa bi ba ya nanka ye honho ne e consider bibie na afa de chese wura atumi afi ho ama bibi se ikoso
na me say bibi say no so hwe en na assign the case no na me de ama na ye nwanwa ye sha wo sha me bo say abufuo no afiri panyin no akọ ne baby na afiri sof panyin ni nkyɛn akọ ho no e kyerɛ ma ne bo afunti e affecting nkɔfoɔ ne afoforo ne asɔfo afoforo bi e ho no no ma me hu de betumi asia na enne wo frɛ me say the kinds of panyin no ya wona tikɔ no sof panyin na wo sɔfo ba akɔ tikɔ ne me report an here too much yeah asiphobia say hey asante kata we say yeah hey so nya reporter what can something to investigate now if say dan ko catch him say meetings bu aya ogina so nti no wo nim dia oka asi meetings bu okra no a wo mu nim o say bi wo ho mutumi cause yes na no odu ti what sim common bi call down ma me hunu de ebesisi ene sorry ye dem this of no ye na di me reporter no ye too much e dey na mo ya ma me report then na mo ka kire no Monka say, God bless you, Afghanistan reporter. God bless you. God bless you. God bless you. Munshirani mami. Munshirani mami. Reporter Shelo. Wow. Mo de mo ahu se medi mo chi ahu Ex-Abusuapani de ekoso e ofie ahin ho no afeyam na ma ne mienu ensensem development abem e wo Afghanistan e ma mienu a wo mo nso e de wo masem akodan court na de odna asem kodan court no kire se eba bi a eja ori ni kunu wu ye a said na eja o ma ntama yonkofa sitie ne ade no ma akra ne kwan nya bibia motimi kɔ hɔ ne ade anti no ba ko ne kire mo no so ba ne ye ne ba ode kɔ court so ode kɔ court wa mo hwe asem na na se apai mu mienu nyina mo ba mu mienu nyina mo ba ye na nipa kire wo wi ase mu mienu nyina mo ba why nti apai apai yo ana de odna asem call en si daabi o ma nti bi mpai sa nti obekọ no ato aso na say ho nso ai so ot Ghana he ado asem call high court na bibia nko ya otumi call appellate court no na oto aso ento mo so ye so mbeto aso eno mo to aso ana sa asem no abeye number 1 story ana asa stories a ewo Afghanistan na kire so manfo di akire pa na so mo ntweso mo hwe bebe kwa kosie no yese no nso ka ho report obekumi o yese no nso ka ho Afghanistan ho na sa asem de dom bebua no mi amekọ Afghanistan da ombe hye se na ye judgment day mekọ ho akofa report live mo behu samasi e wo Afghanistan kronim na mi gira court ho e de report no e brem cause mami eri na sam no e serious. Yes, munsem bebre pa kota enipa dodo na no munti ase kwan a eba de ofiri oba ba akumu na eba oba ba akunu so kire mu a wanwa kra no Afghanistan ho country no wo so no enkrata ekuta no eni bibia kire se onu nkwa no ba ne akra nyo no bi na wo no eba nya no bi na ewo osi DNA okuta we nyina no de akra ne ko okuta birth certificate ni bibia kire sa akra ne ne ba ekwowi ase ase ni birth certificate no say wo de call free country who for so Afghanistan court ho a yes wo se fa ne am ade a na DNA no de afa ne am yahu se we papa na anya papa yes ma me no say ebre no entumi amoa ma na anya nti no ade ne da ho pa bet ya heda anya ntu so mo mienu nyina papa no kra te ase na opa asumdie eto mo mienu nyina nkwankwa hwe akora no na asumdie mra ene wo so wonte ase ene ma me ne ya appeal na appeal ne ma pie sisi wom ama me de development abroad me sa nkwa machi
na currently baby a yegyina sisi e ɛyɛ sɛ maame na pin no shake grounds ɛwɔ kurom hɔ no yɛse na anu ada nneɛma bebrebe bi akɔkɔso ɛwɔ hɔ ama nneɛma na akɔkɔso no mu nyinaa akyi no yɛse maame baako no ano so sɛ akora no so yɛ ne baby a court no gyima awɔ mu no ɛho nkɔfoɔ ɛsan so anam after nneɛma a asisi yɛse na wɔtwe mu ne ade nneɛma bi akɔkɔso hɔ ama wɔn san so de adwato anam because deɛ wɔn ahyɛ wɔn nneɛma akɔdu no wɔn akɔpem a nneɛma bi a ɛyɛ amammerɛ ɔka ɛsɛ nka kyɛw sɛ yɛse mfie mmienu duru a mmaa no akurafo a ɛwɔ wɔn wɔn tumi ɛyɛ amammerɛ na kyerɛ sɛ wɔn deɛ yɛse mpaboa bi ne yɛaworo afiri wɔn ase na kyerɛ sɛ wada wɔn ho sɛ mbɛka kyerɛ o wɔn deɛ nti sɛ Ghana ha deɛ yɛse ekoyi wɔn ntoma ekoyi wɔn daabi yɛsɛ wɔn deɛ mpaboa yɛyi mpaboa no firi wɔn ayɛ sɛ hule wada wɔn ho wɔn na akɔ no na obi ani asɛm enti sɛ yɛse gaagaa ne ayɛ sɛ bebrebe a yɛse sɛ wɔn ti kurom hɔ wɔn yɛ ne nyinaa akyi no wɔn akɔpem because wɔn yɛ a saa maame baako no nneɛma edi adanseɛ sɛ akora no yɛ ne ba ne nti no deɛ ɔbɛyɛ biara no akɔpem mu hia ne involvement ɛwɔ baabi wɔn aduri enti ayɛ sɛ still a wɔsi yɛ kwaa ne yɛsa akɔfa baabi saa bɛka asomdwe asɛm ɛna twintwin nipa bo ɛna yɛkɔ meeting no a ɛkwan bɛ ne yɛfa so de akɔ na ɔmo mu baako bi a n'anim mu ne dwa na n'adwene ne sɛ deɛ ɔtaa kyerɛ yɛ nipa nim ɛna wafrɛ maame baako no na ahwɛ nkɔmɔ a ɛrekɔ soɔ ɛne nneɛma a ɛrekɔ soɔ de kɔɔ ne nananananam tɛntɛn wasaa ewura mu na kyerɛ sɛ nhyehyɛeɛ a papa no a ɔwɔ ba no na ɛba ne nso nneɛma nyinaa di adanseɛ sɛ yɛ maame ne ba na maame ne nso wɔ nneɛma ne agyapadeɛ bi a ɛsɛ ɔde kyɛ akwaraa ne ho nneɛma ne adeade ne nti no wɔn hyehyɛ biribiara still na abɛpem maame ne so enti ɛsɛ wɔn adwo wɔn ho papaapa nanso still abɛpem sɛ wɔsɛ wɔn tumi hwɛ ne maame ne ka asomdwe asɛm na ankabɔ mu bi ne nteaseɛ bi tumi ba ansa na baabi wɔ hɔ a wɔn atumi atoa so anya saa ɛbɛyɛ sɛ yɛapere side bi ayɛ wɔn nneɛma biara so wɔn ayɛ ɛde ate wɔn ho ne adeade a nanso adeɛ ɛwɔm a ɛwɔ so wɔn tumi wura mu yɛ mu adeɛ no kɔpem sɛ maame no a ɔse kyenkyene akwaraa ne yɛ ne ba no ɛbɛte nneɛma aseɛ ama nneɛma bi wɔ a wɔwura mu no wɔn ntumi wura mu nim sɛ mo te ate a yee Afghanistan news saa ne ɛka no Afghanistan news saa ne ɛka no wɔn ti aseɛ Fear. Ruben be a meyama enipa ahunu sɛ mini emi okay na obi akɔ wi aso obi akɔ dem ana akɔ no kwa odem ya na asema metena Ghana meka Ghana ni nso ya meka so obi akɔ na ka nko a odem a ɛhɔ ne asɛm no ka nko a odem a sɛ yɛse maame no kyɛ sɛ ofa ni mu fa akira ye nipa kan bi astil ebewie ne so enti wobɛyɛ wa ade ne de but yentimi nyini mfrim totally say baby agina pa upon nneɛma a yɛsɛ sɛ akɔsoɔ ɛwɔ Afghanistan hɔ na nsentam no yɛsɛ maame no wɔn mo hia ne involvement bi ansa na adeɛ bi wɔn atumi ayɛ wɔn ntumi nya ntwane nya da me fi stanti bebrebe yi ne nyinaa na wobɔ mama ne kyerɛkyerɛ me mu ne ade no asa akɔ wie sa no sɛ bibia obeye and ye say oye enti say emu ho bi no na nsem ho bi a yesi afi mu wura mfimfini okakra emu ano ho kakra no e no mo hye saa de na se se nko mo hwe so betumi de idwato bia ne na mpanyimfo bi so a na no de wo mo si hye ase ho adwato ne ntam na nya asem keto a wo mo hye ase afi ne ntam pa te yesi ba afi ne mfimfini okakra ko no ene no so mo sa hye ase ene se no so amfa yesi ade bi wo ho a na wo so kyenkyenkyen a mo ye o ma anya enye yeni ade a yesi
aha wa anye na kwaka nipa ne so no ochina bibia beda di se nipa no a bia ohwema nipa ne ye no yesi ni dibre a secretary nkuta ne bia mu a unyo obi ama ne nyama ebeka oso di so odi wu ti na wose ye force wa de ye tinya ne boni mu aya anya me abeka me so o ebeka me so o ebeka me so o abaka me so o enti sa na mo se na sa de ya na enti no so mo kwa kirem Afghanistan ho na me ba ko no kirem a kire we mu nkofo no mpeso mo de adwatoa eduru pagi na nim no a kire se de enye ne boni and de mo enye ne boni o ma anye sesi e ya pagi no aye secretary no ono ankasa ni position no ehihim wa kire kwasi su biasa ya na chasa aka me so ha na ba ya ama me obia aso wanyi mintu ha na ba ya ama me Dira se mini hwe ya na ye ahu enti nyi se bia omuhu bibia aye se boni mu da bi enye ne boni mu a se dia aba na aba enti mu dia mo nti ne ma bia sinti no mo nti Afghanistan ne ma bia se kate ambete ase pa enso Afghanistan news se ya na e ka no ti me report ane de wo kire me nsemu pa na me sumi follow pa na ma ti o mo story ne so ase come report are too powerful they were last week come me hu say week we panika se ne buafunu an ha ye betumi aho obi ati kopa etumi ase no o da bi o too much ti me follow this tinin sam na se pa ahu enti asa let's do something to represent something oh sa ade no ma anyere me ho anya na say si ya nipa no secretary no ni dibra no asa wu jada hu se de sitie no ai se fajam fatakashim na kire se ya anya sa se pene kosi su bia se afede bibia akoda ne ho adi efri efikesie baabi mu sese ya na me yandan sa emo me so ahu manya tinya ne bo ni mu a ma heye be bo me so enti saa na eko bebrebe no a yese maame ba ko no wo mo akukọ akoso nyina be se ayi nyina no a yese ne na be se na nsantam yese nya asem ketwa sam be ka kire wo enti yese saa de no enyina achi na mo wie no e wo sa akola no mo tumi nya access to bibi na ade se kowie maame ne so do de na asem kokot no di se kowie ne so enwie ne so a wa ye ni nyina nso na era so etuem wow na me say wow say na nyame tumi ye na dwuma mo se ai say na nyame ye na dwuma na me say nya nkofo aboka eza me say na nkofo abre o se he ya munim de esisie e wo Afghanistan ti me de me tie asesi ai de abusuafo woda Afghanistan stories no wa wo ye interested no ani di akire no woda ada yeah no crepe wo mu no Afghanistan story no wa wo ye interested bia wo di akire bia woda ada na wo say sa ekrom ho no me ka asem bi akire wo Afghanistan krom ho no wo musi kro na kwaye ne ho say edum re bi ase pa asem soro asem bi koso a yehu nsu yehu ye hwe ye ni mu nyina asofo mpanyimfo akonfo mpanyimfo politicians mpanyimfo enananum bi nipa bi e ka bi e wo mu wo mu nyina hunu no kura e wo sa asem ni mo Afghanistan ho na emom asa kwaya ne ho se asa asem bi wo ho na enipa bi so ya bi apanyina na so musukuta dibire bi no mo so interest bi wom na wo mu no edi kan wo ma na montuo mu wo asem kronim enti sayai yenso ne wo tumi bi ene yenso ehum no kra ase nyina atedi hwade ya na ba bia koduri ni se
free saa breako baby a saa nsɛm ni bi kɔ akɔtɔ biara wɔ baby a biara no sɛ yɛbɛtumi adane biribi ama wiase nyinaa hu sɛ daabi wɔ ebi asɛ adane bi daabi ɛno deɛ bi ntiri nsi bi yɛtaa akyire ne yɛte hɔ so obi nso taa akyire wɔn na tu anamɔn fɛte saa otu anamɔn yo ti yɛhwɛ na wɔn nyinaa nso ahunu sɛ sei na ɛbɛsie ne sei na ɛbɛba na nna yi obi ankanwe they all believe in spiritual ne ka physical ne ho na bere ne dura ɛna saafoɔ no nyinaa bɛpia abɔntena bɛka saa ma wɔte and ebi bɔ abɔ bere bi ato hɔ twɛn sɛ biribi nkeka ne ho afiri kyɛ ɔmo so nim sɛ bɛsie na wate nipa bi nka no ɛbɛhyɛ ɔkɔɔ sɛ sɛ na nipa bi koraa yɛ akɔnfoɔ akɛsefoɔ asɔrefoɔ akɛsefoɔ wɔse ɔmo nyinaa hyɛ Afghanistan dɛm ɛɛbɔ mpaeɛ ɛma asɛm no baabi a ɔmo nim sɛ nokorɛ wɔ yɛnti da bia ɔka wo sɛ asɛm no deɛ ayɛ sɛ ɛberɛ bi na ɛwɔ sɛ nipa nyama asɛm no na deɛ asɛm no ɛɛyɛ no ne sɛ deɛ ɛsi hyɛki no nipa bi a ɔmo adwam sɛ ɔmo ho ɔden bi wɔ ebi adeɛ bi mu ɛwɔ asɛm no ho no wɔn tetɛ ahahama so wɔn tetɛ time bomb so it's just a matter of time ɛno so koraa no eti na ano wɔso wɔ hɔ am say hey wo deɛ ɛne mpanyinfoɔ afra wo paa hey miss me reporter yi wo saa wɔ hɔ biem wo hɔ na yɛ dan na ɔno so ɔka asɛm no a so panyin kɛseɛ bi paa frɛ no asɛm bi ɔka kyerɛ no no ne abufuo bi a wɔn nkɔfoɔ bi mu no a wɔn taa akyire ahwɛ enipa baako mmienu bi na ayɛ problem ama asɛm bi ɛwɔ hɔ ɛnyɛ panyin bi a am si saa wɔs hwɛ ya no wɔn ka no wɔn aka no na mpanyinfoɔ asɛm bi aba obi a wɔ baabi edi ka pie ne n'aso ebia no ɔno wɔyɛ panyin fine ɛyɛ nta akyire ne ɛhwɛ deɛ ɛbɛba nipa bi fufuo no ɛnam so ɔfra ɔpanyin ɔno ɔka ade asɛm ɛnam mpɛ sɛ mehu ɔse queen gyina gyina ne nyankopɔn ɛnam so wɔha adwene no yɛka ne sɛ wɔ Afghanistan mu a meha adwene ɔte tattoo stores I'm tattoo stores nkyɛ sɛ ɛso wɔha adwene ansa Afghanistan kasa mu no wɔha adwene ka tattoo stores obi sɛ queen sɛ queen that's all I'm crash I'm Sunday and audio. Nancy the tattoo stores. And also queen tattoo stores. And some member tattoo stores. And I met my Makai. Afghanistan even also me take a sanipa. O say if you take a sanipa. Sano. What I say? One nim kasa no. Enti me kasa na me one pointer. One nim sa asa na me kan sa pepe. Me say the be am kan no me twim. Ɛna ɔse wo kan kan ntam. Na me say me twim say the be am makai. Enti Hade. Ara ni nyankopɔn.
Enti Afghanistan, go back. I see my inside. Queen, forget me. And I didn't go for. And there is a Afghanistan. Bear cows, I say I get you, Queen. And I was like, was slow. Kofi Nance was a cabium. Tattoo stores, tattoos. I'm say, as a Queen man, can it say stores? Tattoo stores, tattoo stores. I'm saying tattoo stores, tattoo stores. Oh, we tattoo stores are the. Oh, yeah, that was say, Papa, you know the cranny. Nyami ayo, Nyami wayo, Wagusu yo, they ready. Titus. Titus and I said, Titus and hey, no, is it? Yes, and I know. My car so mum fear me, no mum fanny agro, fear me, 2 years, so me were 2 years, some fanny agro. Timam not now some call to know. Or didn't ask some call to know some money me and I am mano. So sorry, how much in the swam sui. Kai memories no, brow on the banner. Baby, I didn't banish us here. Ni baby and I made in the berry drew ya, and son will woo ever fun. Mammy kai memories, Miss sorry sui. Oh, sorry, sui. Oh, sui. Oh, kaka, we are see a brabon baby, almost as here. Can it cast them some me know me hon damn found in the echo? Me know me whoa, something I may whoa. Me know me hon that, me know me hon found in the echo. Me ran few though, me ran few that. Mammy Susa, a bonfire pajana seminar. Oh, see, I rather wouldn't somebody be out to me, we are see a one of them. Oh, yes, my men so. Bibi bi also de amanyame wo na me de ma na wo beku so mame ha me ni ba bi akọ prove wo kira wi ase nyina ma Afghanistan man nyina hu so ye nyame wo kira wi ase nyina yes ma me ni wi ye su bompa ye da fom ni nyame tentam ye ane kra ra hodi ya wo ne kram ni pe twama da pa ni pe ka dom pe ni pe gumani mu ase se me bai kra no me ni nkra ta bi a che se me na me wo no me bai kra nyam na me wo no ma ngo kra da mi kra se ma ngo da eh kika ho papa kika ho na wo ba me konsoyem na nso ba bia me gina dia no ode o awurade kasa na ma me ni wie ye e no san so kwa asori kwa pagya na ni kire nyame no se dem no ka ofie no dan mu no hye dem ana me ti ni suo ka no de na me ti ni suo ka no ma ba wo hia dem ha be pagya de a kire wo awurade kasa o be kika ho na enipa egu manimu ase ha yese o hye ho ne kokoam a o boss empire no na ebubu Afghanistan nkonua bebre na echa ne ahunhum nyina so mo Afghanistan kromo yese ne anya asem ketwa erade utie mo Bronii paibo tie mo Bronii paibo se oba waso awo ba ne banie ne ase anya ne ba na wa sori enumre da suom na woni makora ne ho abakosem na sase enti wakeka akora na abakosem na o hyeda mu sutiam ka kire nyame me nkoka nkire nipa me ka kire wo dem ha akora ibrese na mwo no akora ibrese ade we si ha ibrese ade we si ha trouser we ne de sha abrabo ase ade we ne to de sha abrabo ase woni ne ho hwio awurade kasa come search the nyame ha
Misherade Anone Mejifu Mishana Brenina Mini baby Misherade Anone Mejifu Mishana Brenina Mini baby Sabra Sachiriba Nami wonya menya arade Onukwa na mirano Mejifuni mewurade Midimafuni mekamafo Okami hukosi awiye Arade na mirano Minibe Wasini pankadi wabeke bia Misha erade Anone mejifu Misha na brenyina Midi baby Media misha erade Anonkwa ne mejifu Misha na brenyina Na mami kamwani dem Mini baby kwa Sabra Sachiriba Ebraimu Nami woni amenya Anokwa na mirano Mejifuni mewurade Oh Jesus Midimafuni mekamafo Osami mukosi awiye Wangu mani masida Onyamina na mirano Oh Minibe Abusuafo Nyame kaso Nyame okaso Nyame okaso Bema no okasa Ewo Afghanistan kronim aya butu Won foforo bi asi Bibi akoso ewo Afghanistan kronim Obi aya ne de Na ahunhuma wo kronim so asore Won na asomu beboa obi atan Yesi maame ne tini man mu aya ne de Obi anso tiri baby ya ne de Na hunhuma wo Afghanistan sore hwe obi ade O sho obi akoma tie obi asama a waka wo mo kan ne kokko no mo kan ne nipa anim na hai ya hwe ewo Afghanistan Maame ni so na kuma nyina amanyame Saada na nopa no Utu sa maame na su Na wanya ni su kwa akasa kire nyame Owie wo kwa asore Na osi papa wonni mi hwamoda Wonni mi hwamoda o Wonni bi da Afghanistan stam na ekoso no Nipa mi enu obi aka na asaba bi kan kokko ma bi kan enipa anim Yes se ni nyina so judge panyini ni wosoro judge panyini ni sa wosoro ebi fra mu nyame ebi so fra kra na wawu no ai ena bi fra nyame ebu sa kra na wawu ni nsam na bi so fra kra de wawu no eba na wawu no obi afra ne de yes ni nyina akwa wi opanyini na sa na ahohu a man ni mu nso asore etie obi asem erade Sawudo wa wurade wa komani wajne nyina na sawo wudo wo yonko wudo wunia sawo huwa sasa siani dani butu mi potutu ekogu pumumpa nisuro esuro no ka wo Abusuafo Yesu ka wo ahu ne se kuduo ni mu won senke da se Yesu ka ho kuduo ni mu a mani panya de omo beye Yesu ka wo a oka ho na ebeda dia ma wiase nyina nso ehunu de chiam ene de ewom se wiase agidi sa honhom wo ho ai se de ete Ghana ha agini amadi sa Afghanistan fo no so mo gidie
sa honhom e wo ho tumi wo ho obi wu a etumi kasa kyerɛ ne manete nyame so wo kasa kyerɛ na wote enti ese ma ne mienu ntam no judge panyin ni ba judge de oya right do obi aka ye sa omu fie mienu ni dura bibia ni ho asa o kan ya agudi o judge panyin ni ba judge de oya ne ba ankasa ti sa na obi akeka ne nsam sa na omu nim so mo kan keke o se o sa na nya keke Nimto na Afghanistan. Hey, mususu de mbaku mi na Afghanistan say, musa uda wa wura de na mento na Afghanistan. Metimi aka ni nyina. Afghanistan mu afeni ya kyerɛkyerɛ me nkakra. Ah? Afeni ya kyerɛkyerɛ nkakra mo di pressure about mento sa uda wa wura de no Afghanistan. Hey. Ze kwa de. Ze. Afghanistan mintu kwat na ho. Afena reporter iche mi kakra enyum kakra ka enti se minto na Afghanistan chele nhwane de mumpe bi mupe isa uda wa wurade eh chese mupe wes be baba mu a wa mu besa atena aye se queen queen wise ne so ade na ensem na wanyum ni mu no en na bebam nyama bi so baba mu a mo nte ase enti wo de mma mi nyai enti abusuafo se o ma fini dura anaso mo mfie mienu no edura bibia ni ho mo ya asa ye tra enti bi obi adwuma nse bi asa me ye keke anaso me ye ni saidi a ene ese enya tra nti wo mo kire mu a afei pa na asam na eso Afghanistan wo ma mienu ni ntam no afei pa na de no emu abie ai cause yes obia asem bia o kan ye bia a kire bibia honhom asom wiase ahonhom nyina da jeje de ye no kura se ne ba ene akola no ene msintini pa ya de ya ne ni yete ase se misi no hwe ade na ekọọso no akọso ba bia e wo Afghanistan ho enti de atuamu bia emu judgment so be pie amo bia ebehunu bi wow ade ba report wa ebeti ne danka sa ne ma ne besi so maka cha osa sa asem we hu judgment mekọ Afghanistan e na akọfa aba mekọ e de bedru so mu bua mekọ akọfa aba because the way ansem si wo mu no ano ode am say Ghana ade oba ha obi wu a wa yi ya o e na omo ya amamre ne ade a omo si omo di ni mfie mi na ene ma akoso nkofo so asu yes sa ama me no bedi pamusu a onya hwehwe animu nti no osukura no a humhumpo ompane sa na ka ne nko a woni dem na woni nyame tentam yes wo bọ akora ni din ebo nyame di busa ye nti obi be bre woni ba ho be bre sa ne ba bre wo wiase na de onamu no busa nyame question sa se bre mu de onkasa ene ese afoforo nso ebo akora ni din ene ese omo so e kansem asada ne anim de wiase si biye ewiam si biye se na ahunhum nyina asori etie no magyeje saade ni ahwe obi a akomam ene de obi e kan de o kan nipa ni de o kan kokoam no eti sai ento on bedi the results na be ba ha nche
The results will come. Hmm. Hmm. Some we are okay with updates. Now I'm free Afghanistan. Eba no. Enti eno kra dem mumpam ba bi ntina. Ma mo ye interested in Afghanistan case ni mu no. Munya mo ho abotre kra. Hey, hu o. Saa honhom wo wiase saa tumi wo wiase. Ai kata ne ma so wura ba bi saa. Wow. That day no. That ni dru ya na. People say Ghana ha. I said et saa Afghanistan. No se hwe. Me esisi enya asem ketwa. I'm sinti saa bebrebe ya okasa ya nyina na still. Asa akwa wi akosi maame panyin so ade de be ne ma ne sa akwa wi esi maame panyin no se hwe. Maame panyin ni mu ade bi o mu ntumi. Kasuma nkomo nyanya asem ketwa. Nsi saa ne say so man dem because nyama akokoso no asa ohu ni say no se dabi. Anu de nka ba ko no nka asem o ya aka ne so because secretary bi wo ha yes omu person nti wanya na wanya mfiri ne so a ebeka ne so titakashi pa be say man force nti nti na there be sa omu yes omu hu abeg sa na basa na kasa no wo fom say ye kirekirom say nya boni mu a bia say opanyin na de nam ne so no so hwese na we de ebe da ne akwa animu ya ne akwa animu edi ti eti panyin ba akwu sa se enti se bebrebe no a na omo ye ni nyina na omo nim so mo wi a ade bi ahodin gina yes maame ba akwu na aba ne ye ne dia na agina ne so na omo nim na omo wi a hu sa abepem abegina ne so no na afa de na omo so omo dika akura atrai senka omo kopa che obibiri na ase okay ya ba try tattoo stores Mrs. Oh, okay. Enti mo de yesi say horse so no. Ayese yeti Ghana ha ya na asema ba na obi a na adwene. So ohun say de ya na site o Ghana ha. Yesi horse saa. Na yesi nkofu obu omu hu bibia na je say na mo nim sa ade no kra indirectly kwama omo ozu no. Ni mu de ni patimi yenti na so omu kra. I'm say horse saa na te. I'm say me no kasa phone so ya. No say Afghanistan omo tai sa. Nne kasa ka hey boy. Adia. I'm say poor ne sa ba bia anyo. Hanso. Me? Hey, yes, cute Morgan. Yes, you're blocking Pacho. Yes, see highlights and reactions. Moderate and Pacho. I'm so mistaken. Yes, Morgan. Yeah, I'm blocking my why. She can't say I'm not understanding anything. Hey. One day Afghanistan news na say. Hey, sir, bebrebe. Nyane nkofo bebrebe nyina ese.
asa be wie maame no ya osiba ne ne dia no ono anu so na awie be ni nyina awie madam ni ho a enti e wa Afghanistan o nyina asa be wie madam so adia Tato stars. Title Sadi. Title Sadi. One city, one city, one city. Title Sadi. Yanom the other. And soy. Sadi ni hun so danya asem kitwa o. Ori bani ba kuna wompam. Ex-Abusuapani. The akoso no no. E wo Afghanistan. Te sie. Akoso den. Eti nwa mani di Afghanistan sam wachi ni nyina abotre. Omusu se bibia hedanti ho. Esi se bibia nya hu. Anu hu ke gra kwa. Pressure da yesu o. So mo anya se enye. Adi yo. Adi papa. Na abusuafo. Sawati ase. Ewa Afghanistan. Efia he ho me dia bra ohu update na ofia he ho no. Ene ho nsam na de bebre. E ma me enu so e de bebre. Bie na ope o Afghanistan news. Yamra Ghana. Shelan huai. Shelan to pam chanlan shiny. How's that for? That number. Ena owu ye na yebobo wiase nyina ma na yesa that number ewu no. Afi pepepe. Hey, ene sa abre pam be kai ada na yeba amane na de che ye. Amfa nse nke ye ne sa abre. Na Ghana nyina ye deal. Hey, na sa abre no right to park aye the first interview no. Sa abre no right to park that room by Becca so wu na de che. Sa de che no ye the first interview no. Sa abre ya de assign the emsa no aye na namwiem say papa right to park first interview and say go nim baby a ji say mama akosu ase wana ha the first interview no anti omudi official na dem because asem dey I do not kwa mani mpa eto e dey official na dey bia na obeka nti me kai opanyini em say no say chino em say ade chi na ye ko na 4 days kai visa 3 days time be interview tina na ye ko 4 days time ya eti na 1 year mu an ye wura yi ya asem o eti jabre na nya asem ketwa Charles Kojofosu no obi esu be kai para dum ba wu ye na ne fie o his legon ho fom ho be makata chi orukwa na ma ni paro e ho da fom su wo ne nan sa papa no mi hu ni wa asem yi mu na o ya adamfo ana ko sa brenka ye hu ni so na eda fom so kai that room ba wu ye na ne his legon fie o ye baba amane afoforo no be ma bi osu de ne ho toto fom bi ma ni paro e ho pa e o ha na asibitim se no o ye hwan no o ye busuani ko ye ase ntene yo si kosuma ni paro e ho ye no ye nim de o ye wa asem ni mu ana me nkwa na me kai nyina mo nkai that room ba wu foforo ni ye de camera to fie wa be ma bi gate na no ko su ni humurumuru fom a ni paro e ho bebrebe obi se betumi ya ni driver na ni security okay because so far nsemi mu obi so say na around there wow ye sha dan hu ni ko da bia mbusa we ni busu ne e wono ne hwan te sie wa asem ni ko se sie asem ni individuals bi agidi nti wono ne hwan ye msa o hwa
wa membi wa membi obi si queen please pick us and abi momfa call na me befa call na befa ho no mu begina so a TikTok no mo pick mo ansem akese amoka no nyansem ketwa enti na mpese be pick wa de call no wo ye yi kakra bi a me ka ato enti encha me de phone lines ne beba na wa onso watumi abekire wadwene me be ma wa ha obekasa kakra na ansa no na me de mama akoso asewa on Sunday yadofo a moyi do akire maame no enura maame no ade oba abontene be hweye no ebe ye okwa asori dem ko da nyame ase ne ehu kakra no uhu maame na otum so we kunani ba ni kuna wu uhu maame na otum so ni kuna wu enura uhu mama akoso ase otum so ni kuna wu amena di afe maame ne wa rehuo mu aw oba papa ni oba papa akoso ase wa kire se maame we die wo so ba die aw na mi hira wate maame oba ahobrasiefo monyamfo mama akoso ase wa me se wo that rumba ni remfi wo da enti no kan wo se wiase nyina so remfi wo da efise ade a wo ma that rumba hu ye ebra wo te ase no enya asem keto no that rumba hu ye se honhom wo ba bia wa ma na hu se wo yo ba papa unya ba fam na sha wo nsam pray ade ubi bia wo di nyame ni abotre ne mbra na eye nyame nhira mama sasami ba ye ne se de ho abufuo si ye Ghana fo bi ni nipa binom na ye so de kitikiti be sha wo nsa na wo nso de mbra bia sha wo nsa kire ne adin bia bia nke enyina ha o nye ne se nkofo nye omasom bia obi ama wurakura ntiye nyame nhira mo wate woni mama brempoma ne abusua ne nyame nhira mo Yehowa won nhira mo mama akoso adem se da rumba wu ye na wo me yehunu se da rumba de ne wo ka kire nyina no se sa na wote ampa ko ye ni animo na de da rumba ka kire wo ne nwum wo me yehu se wantwa ntro ba akokora oba bi de oba papa ni oba nyansafo ni oba ahobrasiefo ni oba ne honhom pagya be ma de ne sunsum ta be ma achi that rumba so wo kwa sa ade na da wo so na bi da ne so no a wo de wo de ka ne de homo pagya ye no ode ne de na mma ye di watam nyina na wo ye kese ye di watam nyina na nipa pagya wo ye di watam nyina na mmonyam wo ba wodi ho Uada Bibia Umida Atia donko Mama sewa Ensukitwa ne foka techia Mitu madonkwa hey Mama madonko Mitu madonkwa hey Misi asamkra Oba Ebe kan oba kwa kupon be kan ye Osi first na anu osua no ohwe woni that rumba da na mudie that rumba betena aka ma anu obo udin onni nante kakra na sewa fresewa so mu ye okay a chese adi woti ka ma wotie ni nyum nyina udin fa no ohwe kwan a na afa subu ubu ku na okru subu pa oba ne se da bia na ne mpa ebo nyina ne se misunyame muwa me na minya oba bi ti se me maame na omuntumi nya se de one me papa ye enya nipa nyina o enipa bebre anyina behu om maame no papa abrabo a ompese obebo bida enipa bebre behu om maame no papa abrabo a ompese obekura kasa me maame kura ompese ma ware yesa me maame because obehu me maame anware aware papa bia ye mema de ne maame afasu obe na ne kwa do ne maame aware yesa bisa anto no obi beto ne papa yi ene be oba we kina no oja akobare we bebre be de no akasa me pese ma ware yesa papa enso mama akosi asewa odo na wo nda drum bantemti no oba no ne waka hintasem o sha nyina na ne kon do se de musiye ma ade no na die ne be free bayire ebete bayira homam die ne free suro bete bayira homam
Hey, some beba debi o. Asem ebeba debi. Wow. Ye wuye bia o mehwe o. Ye wuye bia nipa ben wo hwe. Onipa bia ni ho amfumso ni ne ho. Nenso ye wuye bia wo mehwe. Nipa no mo nam obi ehwe. Wo china busa ho se. Obi betumi atena se no waka se me maami suban de me bompa ese me nya oba te se me maami. Me bompa ese me nya be ma te se me papa. Nipa se ne betumi aka bi. Wow. Wow. Ama akosia. Enne wiase nyina kai opanyin Charles Kodwofu so no. Se de that lumba wa nyina ba bia anyen monyam nko amfa da. Na ne monyam bia da bia obo di bata ho. Se de be wiase nyina be hu se wonne ho. Mama, enne wo na wo te ase. E papa Charles Kodwofu so de nyame mfa ne kransie ye. Na mama akosua de okuru ka che o ye timu bie mo ha. Wiase wram firi wo da. Mesi ayire sebo. Apai sede nara ewiase ewrem firi wo da na obeya wiase nyina nsroma kese kyerɛ sɛ wo brand ne bɛyɛ kɛse asensɛn afei na nyame esi a wugina hai maame ati sɛ de afei na ayɛ ababa wa wo na mo 30 so enkwane ahode nyame de bɛma na di wanim ne bebree na me ka kyerɛ wo eye bebree na di wanim na nyame bɛma wadi wo nkwa na me na wadi ubre so aba oba papa bi akosua sewa mama entena se ma ren ho da nyame wo senti a aba ne saa enye bre we mu ne ye de be hyehye dum ne adan abeka se na wo ye se na ye se we ye se no anye se enye bre we tonya hwe eye suban pa no ntete papa ya de ma awo ne usuban papa no akoma pa na de kwa waware maame wonya hwe wai wonya boni bia wonya obi abone die besi bia no eye wo de wonya bone enchiri ma ne ya wadesua bia betumi asua firi na wo ade wa anya bone firi sa wamfa bone na yeye wamfa adwen bone na yeye wo de adwen papa na yeye bibia na nipa ne so de na wo pese wo nsaka firi ne mu na bra wo bra wo ne ho no ebe mu so saa ma wo ebe mu saa ma wo mpa ebo no kokko mu mpa ebo ene usika no ahoɔden ne wo dɔ na ade tada drum ba achi no de na wo hwɛ sɛ ento na bra bɔ no na wo bɛpagya no eno anso na nyame yɛyɛ enti wa mra ngu wo mra ngu ibe no wa mra ngu wo mra ngu yo afen wonu monyam hyɛkɛse ebe pie ewo wiase nyina esan sɛ nyame yɛyɛ wiase nyina han monyamfo baako pɛ no ɛwɔ sɛ wo fa wem na wonu monyam ne yɛ kɛse ɛwɔ sɛ wo fa wem na wo bɛyɛ wiase nyina nsoroma kɛse enti de wo na mu bia is to enrich your testimony no body bia mai mami ya tu national anthem na ma enra bese no mienu mama akosi ase wa papa bi that lumba dofo ba ko pedofo papa bi enna kokrochi mie me den minya dajia jenje mabrabo mama akosi ase wa that bit baby di nra wo fra no boni di na wo bom paye wo kokwa mu no enwuwe ya na no otso minya dajia jenje mabrabo ada kosi ase wa emuse ma wasingumia na di tunyu yo monko sheso biba wejana ni jeni ni bibia eguo sanyana ni sikuni maho edi sawa yodo udontio nyamishra au noba ben nebeye ukura rumbe dawasi na fish ya nei seni krube ya mansa dia debia no de dankrofo manso awoni mpafo froso the way I feel iti sadi anchimia matonyu ya anchroda obeje ni hu edinia
Mami sewa Bronii sadi anchemia oba konofo mantunyu mi anchroda odo beji medinio wo se miriasio nyina enu eni makumem nyina enu o se we mi dawa eti sadi anchemia mantunyu mi anchroda obeji ni hu edinia mamsewa oba Bronii sadi anchemia mantunyu mi anchroda ni do Bronii oba sewa papa bi oda beji medinia wo se miriasio nyina enu eni makumem nyina enu o sawe mitawa asonya mi ni nsani obo mi pepe oba dia na wanya mi eni ajuma meye pepe ore mi so na obo mi so ba ma mi o pepe edi se wa yodo udantio onya mi shrao mirawo ba mi kwanu mo nyam shankwani asonya mi ni nsani obo mi pepe eni ajuma meye pepe ore mi so na obo mi so ba ma mi o pepe edi se wa yodo udantio onya mi shrao mama iti sadi anchemia ukru ni wadi nkra oka ni nyina achira o mantunyu mi achira da obeji ni hu edinia mamse wa hofe obi ba se we sadi anchemia mantunyu mi achira da obeji medinia wo miriasio nyina enu eni makumem nyina enu o sawe mitawa mama nyami shira wate ye okru kan e bia ominiye na ye no kre de wi kire no no kan waka to wi ase nyina ye nwom ye be kasa ko sise wi ase be kwa wiye de na wanye de na okru anya ama wo ba hye wanumunyam chese wa ye de obi nya bi da dudia tunyum nyina atwa ahia na okru ni ho mama de ekoso bia is to enrich your testimony oba fefe nyame nhira wate me bom paye da bia se oba papa wa kuma pasei adekode a wuyi ye pa kire dadrumba a bebrebe nyina chi dadrumba ntumi ntu hu jai na mutumi ware kwa awie ye no mama wo secret bi e wo se mesua ka kire sa asem mu adesua bia ho ye besua nanso wo de course bi si wani so a to the right side no na fa kasa eno na twi victory brenipa the other side bia behwe bia no ye desua de ye mfa no nto ya no mfa attention ko betumi asua mu ade na de ewu ma ye papa no e ho ne ye mfa adwene ko that rumba bibia mu amfa mama akosua se wansie da wanfa na ntete da owi o sinisa me mfa ne ntete nko a o me de ne bo nwum ka mi abeka akosua se wa o ka mi abeka akosua se wa hey asamuni wow Mama, you are blessed. Winshira no. Chese is beyond measure. Winshira no. Winshira no. Ano day. Nyami shira wate. Nyami shira wankasa. Hey. Lumba kan. Papa kodwofosu. E kai wo wa na wo de ato ho. Ye bodi bia na akoka akosi asewa. Saa na no pe no. Saa na wo ye no. Nyame nhira wo. Ba bia wo bia nyame fa akra nsie ye. Opanyini kodwofosu. Nyame fa wo kra ensie ye. Na de
oyire akosi asewa ne kokua mu pa ebo bi a wabɔ de wa hwehwɛ bi a enim sɛ wota ne chi abusuafo nyame aye mama akosi asewa akese na wote nneɛma ase a na wabɛte ase wote nneɛma ase a wohunu we sɛ yenkuguo da wohunu ni sɛ yenkuguo da hey ha ne nyum ba ko se ayi ebi mu so wa ayi akosi asewa nse wa ye na duro sɛ de ayi asibi mu so wa ye na duro enso nya aduro ni nyina ya odonko ebi msi oso de aduro na ya mi nya aduro ya odonko mam sewa tanti asia ka ya mo jamwe and tanti asia bewu that room ba de no do mam sewa o chro to ho that room ba no do mama sewa papa. They said the kind of love no wo mama was sewa no. Just say you can't explain no. Indescribable. Can't explain. Adoni. Ay. Ani abanya wo mama akosia. Na that room ba done papa no so dono. Amutumi tsina bro over 40 years. Bobra bom. Sa. Wow. Mama akosia de misi me ba school. Secret na na sha ho no abema na ntiduru ha pen no abodi. Eme koya nyumodu ha na odudi asesa ya odi. Tini nyina na otro free fie ko studio so okoya ama nko ana oduru ha na asesa. Kire se de kwa kupon be kan ye nya nokre. Osene ne papa de otena aka mu onu ne ko ba bia re mi se na obo na yiridi. Se na obo na yiridi. Tina maami se wa ho ani brei. Mi ama hu se maami asa nipa ni bre no na. Mi na me menda room bantumi beto asa me me honhum timi ti ade ase. Mi hu se ase maami na sa ne hu na ani bre. Na kwa kupon aka asem. Ko da room ba ne kasa 1 2 bi akosi asewa. Room ba ne kasa 1 2 bi akosi asewa. Yo, tu se o wie ko sa de bo nyumo. Daddy Lumba. Wow. Ohun se ni pakura ni bire na ire na mpa. Afa ni mate ase. Ni bire na ya ni bire na ya ni bire. Ni bire na ya ni bire na ya ni bire. Wa wari wa nya na ya ni bire na wari paso ya ni bire. Sewe. Ye mi de. Wa wari wa nya na ya ni bire na wari paso ya ni bire. Kwa kupon wo ye Kristo ni ampa. Asmo obeka nse se sisi so. Wow. Mama akosia sewa. Ya watu. We ye too much. Nyamisha mama ye do papa wadofo. Secret adofo a wa mu hihye tokrom. Ebi tito mo offices. Ebi ye mpanyimfo. Ebi obo kwa adwuma mo tie dom be ma atifi. Wa mo tie dom be ma atifi. Be. Eno mo de tito offices ahodo. Na ebi nso gire na hill so. Me say we secret admirers no mo do papa. Share. People admire you from afar. Bibinti, me na me ka kiro, eda bi dura be ho anije bi e besi Ghana ha ne prekope. Bon se nkofo bi ani age no de ka nam krom pin. Wa mu nyina ya secret ayi o. Wa mu admire you from afar. Bon pa ya mouse Share. Me sit da ubi bia be ko be te se first time a Ghana fo age World Cup. Me su do be hu. Eradi nyankopon. Ofu ahada mu hu pa ya ma wa niema bi o mo tan ni bibi nti obi a ehwe ade no me seda no but se Ghana nipa de ka nam krom pa mani nyina asesa. Wow, I can't wait. Ready.
anya kese a enmunyam so ntimi nya kese saa o onyame so ahyehyɛ ne kese enti wo sa ye kese na tumi aye kese yenhu bi da so obi asɛm bi wo baabi na asɛm ato no na ena yɛse wakɔkɔ bibibi ati na wias Ghana nyina enipa ye dede nipa bɛtiasi abontena ye dede ebe shokew hwɛ the whole world Ghana fo atiasi abontena baabi a kɔfo atiasi agi sɛ woni nguase no ye kese de nipa adwen sɛ ye ni nguase no isa ye kese ansa na sɛ monyam ne ba muda munim de ekɔ ana mu mane ma bi etete mu hwɛ yes mama akoso sɛ wani monyam sɛ na nyame de brɛ sɛ enketo mu anya nketo mu o ɛyɛ akasiem mu behunu kyerɛto obɛkasa me kan saa da no won sɛ ni perfect from offices na bi tuka pa na we nam kwamu ye dede te sɛ de Ghana akɔ World Cup no madi nkunim oh na wa sorry na wa kuro no dida che oh we na wa sorry na wa kuro no ah mira dida oh we na wa sorry na wa kuro no dida di ya de Nyankopɔn ne de woboa wo ongu ni pani mase ongu ni pani mase bibia be fan amin kan fo sanji electrical to papa amfama wo san kunim die ne ntimi ntwan eto wo se amim se mto na esimi nkam obahu de Ghana bobu sase tina nkofo we nyina tai ni payati mo mu nyina nim no korasa na bebu sa obi aka hwe ebi mu nabi ya fasting secretly kwade enu omo da bibia so ne ho ebese mo maba abontan be kasa da nyenso ebi mu eye fasting nyina e de time am yachi omo ma abontan me kasa da ebi na hwe mu mema kantin ka mema ni ntina wam kasa mema ni ntina wam mema nyansafo adwene madwenwe mafo ni mu ma monyamfo a ye nnwuma ahodo bebrebi kasifo bi hwe nya sagna to pa akwatanchafo bi a o kwatanchafo bi a sagna to pa fo bile titiri edani bedure nyina ebehu na woni misa de ya na ehye nipa nkran ne se nyame adi hwamoda ena nka ebe pe ba bia tino na mpacho oni hwamoda onya bi da enye na akwan nya ona na wantwan na ninkunim dia ni so duru ha ensesa hwe o ensai hwe eye permanent odi ba na be stay nyese bia nyame akasa nti me unya hwe ma ne nyeye because wa kasa nkunim dia ba ma side bi no na no me nso dia fata no no so je enti endi asem bia baba wiase otum se ntumi so obu da ekwa ha na ekwa solution no wo nyame nsam na echa de baba at the right time omo kasa final enya ni pasam o ni pa de se tribe ye ntena se ti ye try wo try wa fam de ye ntena se ye fam de na echa ni nyame be kasa at the right time na ye final Osa brade e koma no wodi nkunman monyam nyina aba ne ho ya nkwa ama no nso no anyi sa nkwa ama na ato kwa bra ne musuo bi aba musuo amuna kwa wa adwene kwa beba so ka se menti ase wonti ase o ka kire mo sa na nyame e de rete ani na echa de rete he ba obi ani se na ba ma anu afa obi e koma anu afa wa nkwa ama wo wa anu mpo akoka se me mfa ni sa na wuni ba bia ogina o de mbehu kasa bia nyame the way me asem we me person nyame kasa chance de nipa be kasa no se munimu se wo pe solution se bibia be solve nyame na e wo final say no on kwa court se bia sida anya hwe Ghana kra se bia sida
so akọ to nim so odi nkunima wi adi asam na ma wi na asesa nipa no nipa betumi ahwe books mu akasa ma mistake nipa betumi ahwe nkrata ma akasa we abeka ho da bi mum na nyame de no oso the judgment aba bi antimi nsesa no eye final na mum ye nyina ye ntwe munya abotere munya abotere mo mpaye ne nyame man nkwane ahoden san na ye nhwe de eba sa ebre ya ejina mu eniema bi asia emfa bibia right hwe bibia asi munim ade bia ekeka ne ho ne de eba enana ewiase asaye o na first obi wu na afia du nya asem ketoa afia du asem bi owiase obi eka ne de obi eka na asem ta nya abotere why bia be ye kama me say edano na sam no ye eja pade kese ma won na dom na busuama wona mama yanto ayeyi joma no bena yeyi eni onya sanu yebeto sadano yebeto hallelujah nyumna ye beto enkunimdi wama wona watching Jesus nani moja no ye wona kuche you see enkunimdi wama wona watching Jesus nani moja no ye wona kuche na sa no ye ejapa de kasima wo na dom na busuama wona mumo mayanto aye joma no bena yi enyo nya sanu ye betu ye kadia ya baya ya betu hallelujah nyomna ye betu eba side yen munya ni nyina be ma ye betu hallelujah nyomna ye betu me pacho bra mu betina wa adwene e ka se papa bitu ma akosi ase wa bra boso number is 0554227712 0554227712 number no try ma me be ma empru nim kakra nkofo se na be ma wo ho pacho kasa kakra wabo adwuma yeah that was wabo adwuma pa da bia metena se ade me kan se ye da nyame ase se wadom ye sa ebri mu na wonso so wanye selfish na wama ho kwan se de be ya nyame be fa mu ho kronkron be fa mu na awwa ye kakra wo sa ahohia bre we se mu wona wotie nyina ba bi obi a ye chia mu nyina esan se bre ne konti no eye bibi briefly na me de etwemu na yenya kwan afa course and then course no the best center pa wo ami akoso ya se wa nkranhyesem bia so then is ne kunu efri mu afimu ne yewi enti se wo nkranhyesem bia opeso de ka kire no a na waka de a kire no kwaku pon baaye ono so obeka nsem pi enti yema yenkobo no nyina center wo omonkobo mbedi ye ne so ene ma me akoso ya se wa asem ne so na yemfan necessary ne encouragement words bi fan shema me no afunu ma was apparent we dey briefly in the be 5 minutes grad I was enko do na a omudi ma me akoso ya se wa chi no na do na I worried and said enra Sunday no
na asɛm kakra metimi aka kyerɛ mo ne sɛ Krobi Asante Kotoko se fa ne ntem kɔ biara no ɛyɛ korɔ no deɛ fa ne ntem kɔ biara ɛyɛ korɔ no deɛ adeɛ bi a ɛde mpepere ho obi a wakɔwie obi asase a odi mmirika na anadwo esi dan ɛwɔ so anadwo no ndi osi dan ɛyɛ korɔ no deɛ yɛne kwan no nneɛma bi wɔ hɔ no ma sisi a technically no wotum sɛ ɛnyɛ normal kɔfo bebree ɛkyerɛ mu ɔno ɔse wɔgye amanneɛ ne amamredie ɛkyerɛ mu ɛwɔ akwan ahodoɔ pii so ɛwɔ deɛ si yɛ nnura no ho ɛno no deɛ yɛnya na obiara mfa n'adwene ɛntoa so ɛnkɔ baabi a ɔka korɔ na deɛ wɔ mu ne sɛ busua na ɛyɛ ɛkɔ na busua no ansa na afe no ɛbɛso no ɔmo ba abɔnten bɛyɛ press conference sɛ deɛ nyinaa yɛ nimu no ɛna ɔmo yɛ sɛ celebration bi ɛne ho bɛma kwan ama nakɔ so and it's true so wohwɛ deɛ ɛkɔɔ so nnura no a nkɔfo akoma abubuo na wei di kwan so nkɔfo akoma abubuo because kwan yɛ sena sekra no wɔka wei ɛnyɛ celebration ɔpanin na wɔdi adeɛ n'anim na ɛyɛ ɔpanin to park no na busua no ɛkyerɛ sɛ ɔnyɛ abusua panin bio and still ɔmo nan da so si so aboa bi ebewu ɔpere de bobɔ adum ne adan de ne nanenam mmea ahodoɔ a wɔsa ne ho mmarane ɛyɛ saa papa yi ɔno na de abaayaa no ɛhyɛ ikunayɔ mu yɛnti asɛm no yie paa ɔno to park no ɔno na de ɔbaa no a ɔno nso so yɛ yere na ɔyɛ ne kuna no ɔno na de ne wura akunayɔ mu there's no way say obi a wɔmfa obi ɛnhyɛ ikuna mu na no wotie nsɛnkyerɛfoɔ nhyia mu a paako so ɛkɔ na abusua no kɔyɛ no paako so no a wote sɛ abusua pani a yɛyi no foforɔ no ɛka sɛ ɔmo nim obiara maame akɔso yɛ sɛ wa na ɔmo ni no ɔno ɛna mmerɛ bi a wɔfiri Germany ɛreba no abusua no mu mpanifoɔ kɔhyia no wɔ airport na ɔmo de amanneɛ ne amammerɛ gu akwan mu de ne ba afie ɛbɛ hyɛ ne kunayɔ enti sɛ maame akɔso yɛ sɛ wa ɔwɔ kunayɛ bi bɛfiri mu a me ne ɔmienu nyinaa nim baabi a bɛfiri aba abusuapani dadaa no onni tumi bia ne ahoɔden bia sɛ ɔno bɛkɔ akɔyi maame akɔso yɛ sɛ wa afiri kuna mu ɛn maame akɔso yɛ sɛ wa wɔyɛ kuna ne kuna wuo no ɔyɛ kuna enti ɛno no ho asɛm da hɔ ɔwɔ sɛ asɛm yi baa yɛ papa no firi mu no yɛse ɛnura ɛne afe but obi ahu no ntintan fidie no sɛ maame akɔso yɛ sɛ wa dimirika gidigidi kɔsɛ yɛnkoyi ne ho ntoma tuntum fam fitaa hyɛ no hwɛ baabi adeɛ no firi ba ɛyɛ abotere asɛm wɔ hɔ asomdwe ma wie enti ewu akyi asomdwe mu nsɛm yɛka wie ansa koraa na bibi wɔ kyire na sɛ ɛbɛyɛ sɛ kunafoɔ yɛ gya wei kwan yɛ wei ne nkeka ho ayayɛ at deɛ ɔno no fo so pɛ sɛ ɔyɛ ne deɛ ntɛm no ɔyɛ ne deɛ ntɛm because wɔn ahwɛ yɛ bɛduru brebi no na ɔnyɛ abusuapani bio hwan na ɛkɔyi ɔbaa na ɔde ne yɛ kuna na firi hɔ nti asɛm no yie paa ɛbɛdwa ba sɛ na ɔnyɛ abusuapani bio abusuapani brefo a yɛyi no abusuapani foforɔ a yɛyi no no ɔno ɔte wɔn mɔmfa ɔbaa bi ankɔ yɛ kuna enti deɛ ɛbobɔ ba no a maybe wɔn mo ankasa so ate a wɔn nim deɛ ɛkɔ soɔ no ɛho mmirika ho adwuma na wɔn kɔyɛ yɛ na we wote wɔn ma na wusu sɛsɛ yɛka sɛ yɛka amammerɛ a yɛfa so de yi ɔbaa firi kuraeɛ mu a deɛ kɔɔ so yi yɛmfa ne saa na ntwentwere hɔ no na mo ankasa mu ama wɔn ho enti aduru berɛ a ɛwɔ sɛ nipa dwumadi a yɛdie ne nkyerɛkyerɛ ahodoɔ a yɛde ma ne update ahodoɔ a yɛde ma mo nyinaa no mobɛkɔ so atie ne yie na mahunu baabi a asɛm ne korɔ na biribi si a ankwankɔyɛ den ama akɔma amubu because ne no kura mu nyinaa na ɛda hɔ no mo no obiara ne hɔ a wafrɛ abusua no akyi sɛ ɔkɔ celebrate Daddy Lumba no sɛdeɛ ɔmo yɛ ɔmo ayie naa no saa na ɔmo fa so egu nsa yɛ kuranyɛ ɛho asɛm yi ɛnso de firi hɔ no mo etimi nim sɛ kakra a yɛaka yi no a educate no wobɛsusu ama nneɛma atete mo wenye su ɛbrɛ a wusu no na maame akɔso asɛwa onim ne grounds onim baabi a wogyina ebi a wusu ma no but onim sɛ adeɛ na akɔso no nyinaa emu duro bi ani hɔ
eduro biya nim kura ye no kra no mo ye no kra e ya asem foforo ene ye yi na free kura nim so ya asem foforo ene nipa na okoyi nipa na free kura nim no on na de ne ye eno so ya asem foforo etu ehho awre ho sem ne ehho ayi na ene de he enti se ye ka se won hye mo ho den na mo nkoso ni asem na chi na asem no enkunimdie wom ebe wie ye pa eye ehho education na ye de ama wo no tie ni kwanso obia tete na koma ni kwanso obia ha no ho ni kwanso obia su obia manakoma nye ne ya obia nye hwe de cause yi nyina no sebe mpredua sa obia ka za asisi ni mu niema enye nwanwa bi e broso eti no se de be ya makoma beto mo yemo na mabehunu se enema edi mo nimu no dɔɔso kwan ta na kase niema bebre ne gugu akwan mu a yɛwɔ se yɛde focus ɛkɔ no mo we kura ne kwase nka obi ama na attention kwase nka mo ma attention kura ne nkɔfo gusu ne etie mu keke ɛho hia nya ɔmo nya de ɔmo yɛ hununu hu na sɛ wo sere a yɛwɔ awasɛm pedifo se so won search be your de gye sɛ won sayem o ketre me da wanum no utwa na wototo wi a unhunu hwe so ati de me kyerɛ na se sɛ wo tie opani to park asem kura no wo ka sɛ odo obi esi anan sɛ de adefo no sometimes na gofo wo ka sɛ ya sɛ wakoyi obi sɛ obi ni ade obi sɛ oni ade ne ade no abusua ne request ye oba na abusuafo no omo na request ye sɛ ayese yi sɛ oba no onhye kuna yemu bio ejina basa bia wo ba fie ho no ma hwan na onante ne so mra fie ho no ma na ohia bibia hwan na onfansi ne so ene wo kan ne sɛ iri kyerɛ no eji so hwem na sɛ wo ka sɛ yayi asomasi bia bobi din sɛ won konkoye diadefo a asante amamremu no nye ne kwan no ɛgye saa ne yɛ no eduru mpanifo animu a ebɛka sɛ mpanifo metie bi sɛ ɔno ankasa ɔyɛ saa de ne bia si ɛwɔ ne fie pia ma na hunu a ɛto gye ɔmo a enti nneɛma bi wɔ hɔ a yɛn soso ɛnte saa koraa timi sɛ yɛkɔ yɛ nim no yɛbɛsua ho adeɛ pii na nneɛma ahodoɔ nso wɔ hɔ no yɛsusu ama na hayɛ yɛtumi moving on Amen. Medasi pa. Ebusuafo samate me be manka mo ho atom se fom. Ya mi nshira mo pa enti me pa cho mo ana mo busa number no pa cho number no 0554 227712 0554 2277. Hello, 12. Yeah. Yeah, Joso. Yo. Acho empa ya ni ayi ni. Ba me take a 10 minutes bi an ma ko me Facebook poms. Fine. Fine. Ma boy moy. Oh, and I was say. And mo juma papa moye. You said that. Dem kwa tenten ahondin wom. E de mama me akosia sewa. Correct. Yankopon koso anhye ne den no mo ne ho ban. Na me obi na bo no sisi fiada ma ne hunu amma. Enka kwasia da sorry eni honom. O say yedie eni kwati kwan ni nyina ni nyame asem. Correct. Nyame nkoso nhye ne den. Amen. Mo ne ho ban na me chia na kuma papa bi ma me brempoma no fa ya boku yankopon onka omo amen ekwen ene ma akoso na ya hwede ekonyina na yesisini na wieye ene bi hu chale na mama china bu baby eye me de pa mi tizongo ntimeti o si beri baka beri ba kim beri banza ti I me de pa. Sente mo fon kan ko so ma so ti jai na se wanya ya ube jai ne kwa. Enti bidin said dako mo pre ebe pie na me kofie ahen. Pope no. Yada na se papa we me se pope dachi amma. Yo baba be tenento ano obebre papa. Said dear papa no. Ankupon wonhyira no na sopo pani na obo atra akwakodi obi fi asem no nyina yehwe de ekuko amenti ase enam ne so o sha no omuwa de a wotwi fa abusua ne so bo enam
kutu pebi a wahye no nti omu hwe de o hye ya ye a wo so no ko yi obi afidie be mu odi do mi hu bi da e bi a misha ti yes amere wafo wa asante se omu metire yi mu mi hu bi da na nemre ebeso yes abo bi ebewu a re nemre beso enu nenti masaka ohene no nenti ene minim ne akoso enu nti omu abusuafo no awo chifa wo mo so ba no wo pa asomdwe a wasam no wo de afrafro me efia he ho no asofo asem o ti mate sa wo ka ohene ne wanwan ai o asofo no o sha no so nko wo pa asomdwe a enka afini o chifa asore mane so koye de obeye no enko wo pa asomdwe a nko be kofi no makoka bom nenka yahihye bibia fefefe nennam ne o penti so collection wo pa wi o se title no party boat nti a onko so na chi gu ho no wanim na pope na yamede se wo di asem a na ka asem bia yamede pa wo se woni yonko obetina akonya ne so a ne yonko ane ne bible kasi a ya na esi ne nchen na ni gye ne ho pa ti yankopon ba me se wa onhye ne den na ni se da chia enche ngunim bia na hye he ya ne be pia ba ma nipa nyina ehunu die ewu tikwen da masine modwuma papa a moye eguso enso ya da se wo de di no abebo afra kora bi wo kora me nka wo sakora wa se bi muda Gladys bemi ose the first time I'm hearing the Osha side and the church me nka wo sha bia samwa is wo asa wo de frafra sa Afghanistan sam mo bia ma bisko to me mo ba Afghanistan de na wo ka bia me hu so wo ka Afghanistan wo ka ba fufro so me hu Number ni apini wa eti bacha wo betimi afre Ghana bacha odi di say ngami ase so ahwe ma me se wa so no ma me nkwane en de wa fa mu nyina fimu ani na ye hu ma me no ye be hu no so se bi na anya ni jem na ya rewo ene atete ne aboti sem so nyame ahwe ne so abɔ ne ho ban ama ne nkoma ma na hoden enya ni je sem so de serial class ahye na no ama maami ananka se bi obi a na osiesie ne edom na epu behwe no onfre obi aso obi amehwe no so ya na ye epu kohwe no na ye bi mu se nka ye tete no nanka ya ha no nanka waka na no ana ye beti o ye se maami no se bi wa su oda wa nsore ana se ne pressure kosoro wa bu ahwe so nyame se da bi da pamone ne ko ye no wo wie ye na wa pa no ana wa be jane de na mana tamfa momo de na ye hanam ama wonse ye bompa ye ese nkwane ahoden e de ma no e de bi ma na fe udifo ne na tamfo se omontena ho no monhwe maame no the victory na ye hwe wow omontena se maame ni victory ai amese wa ye do bebre se di okunu kan ye se mpempem tan wa pempem so do nyame shira pa ebisi oh so can TikTok can't we call some but obia betumi akọle some why yes I am fan o yemfa wa TikTok ni so but number na your WhatsApp line esa ubetumi afre normal call betumi afre WhatsApp call just say pick out TikTok you so ni de yenya ni saa wa ha nti we afre normal call WhatsApp call and answer normal call ndi o fry be fa why friend sama ye na emoy pacho peke mu ha no enya bone kra akiri mbete ase kakra bi nti number ni biem 0554 227712 eno answer wa fa number no wa de call WhatsApp na wa frɛ ana apa na wa frɛ normal call pacho din di say na free here. Hello Queen. Hello Queen, me patrol me free America. Yo, na patrol din di say. Me patrol P me din de me. Yo, na say wa papa bi enkwa. Edi ka me share won ye be. Yo, ye be ma ba. Papa. Ye be ma ye hu no so ye feeling. Pa.
Queen, baby, Quakupon will be a pursue of the acid. No, Quakupon. You're taking a voice, you know, regime. Yakumato, ye need tea and a crocodile. And I dear Quakupon in your man, you know, almost your man. And ma, I get a woman, mammy, no. A sombre my Edi Kaino. No pano near whom dear Yammy, a beer over ye. Yeah. Into near Yagnum ye na, you whom the air could be at the near why dear na air coastal coastal wood. When I near him, coastal book for near me, and I near him. Now, if you have got some uncles, as I went in Uncle Pon where your last minute in Uncle Pon. When you move on to the back, send you away and near. I pay the and say, or quite the NAP. What the equal coupon? How for the enemy knows the sow for the enemy, or for the enemy. I'm coffee, or bravo or sister, because fear me near war if you say a way, that's war. Now pay. You walk on your shop of 1 year man on near moving near your wishes, see that from real Yaffy who say a brand ye be legina a wow, be so be without a formal time. You can't say yet will be a papa sleep a pan and only buffoo ye not ye name some work with the upper formal the same or panning to my bread near them to see a fair raddy the aqualay. It's near yam to see. So we're Johnny Mammy for Abbas will be shy, giving more by. Yet, Tanny, dear, I am 419, Saka what? Nothing, Aqualaya near a two. I can't say him. It's your born pious in Uncle Ponion. And now, Nina bear my penny. Me ba penny for a coupon, but ya will be out for a quiz. Yet, you. Mamma, no one that was a coupon. Now, we know your man won't suit him out for no dating to tie him out for me, no. I'm a bomb, mammy, a chidomon right. We didn't copy, sorry, day. Now, what this serious say, mammy, it's not sorry, them on yen now you hear, and near to Musa, mammy, which Musa was soon. Yammy was soon what is ye, nay. So Queen, I pay ya share the moon and as a picture to be by and one and a Bronii, Bema, and then Mamma, yea. What would someone after the Syria wash pictures for any one? Not just a Syria by your mammy. Papa. Hey, now go on Shramun. Amen. On Shramon so. Ah, on Shrawaya, dear pa, and say that was the pa. For music as I'm telling anyone, I'll be premature. I call Freddie, I will tell you to me after a son. Oh, yeah, Monka Flawati. Again, it's all free. Hello, Royal Bini. Hey, Royal Bin TV. Me Burma. Yeah. Me pento quanti no ma becca me Burma. Saudi, and Tokana Adinam. Me Burma Sutia. Yania Jin or Pedapadan in fact. Queen, I me on show. Amen. Queen, I me on show. Amen. Amen. I made the Afghanistan come on a year me. And yet me say Afghanistan come to me and the sa Mama down my pajama and I crash review. Hallelujah. I saw for Afghanistan. So for penny no yard the car.
Nampacho omuntia na ya omuntia ne se. What I come ask me, you know, more. You think Charlie had it? You think Afghanistan Charlie had it? Eh, so kweli obekabia uka wasam no se ne omuka no ntino. Ai, entino ye danyamia se popo abem. Isan se asofo ni bi ohon ma ye show ma asofo a. Wọ́n mú nhwẹ́ Bible ní ma sẹ́m no deɛ ɛwɔ mu no ɛnhwɛ ɛmfɛ nka asɛmpa no nkyerɛ nipa. Na emu no wɔn ankasa de kwati kwan ɛfa so ɛyɛ wɔn Bible na wɔn aka mu nsɛm ɛde akyerɛ asɔremma no. Asɔremma no nso bi no nso wɔn asom mmerɛ na wɔn no wɔn ni ani na wɔn kɔtena asɔre dɛm wɔ saa kɛkɛ no. Wɔn nso fa saa asɔfo no mu anum asɛm. Edi bobra enkonko wi omuye esan se Bible da ho na wan hwe Bible ni masem na wo so yosofo anfa anka ntre wa sori ma asori ma no so edi wachi ne bekode ombenya accident da achi enti no beko so a meti Afghanistan sem ne sro da bia ko Afghanistan why Yo. Me wia Mesa suma bagana de no so kakra. Pacho sem tun bagana de. Oh, Bragana. Chivika wasem kakra. Pacho Bragana pa beka wasem pa. Ne mo man kan tra ye ni diatam so adaroma. Hello, Pen. Me pacho can be utimenka. Oh, who dey at ko kapra. Hello, this is self referring. Hello, Pasha, what's my cassia? Oh, where the kafra. Where the obian say, yet dear do a general sa, and you say I got to offer with you. You didn't hear. You say on network, and I was on whom said, there be you. Pacha, you free. Come more casado. Pacha, this is self referring. Kwabna Frimpo, Contonchi intellectual. Yeah, that was it. No, Canada. Wow. What to say, that 1 year, and can you be wow, we are so we will be not for Canada. No, Mr. You are fire because I'm the same to Gaza. I'm writing of say, Yenano, you follow Contoji divine intellectual media. Exactly. Yes, as I was thinking, you proceed because. And now you offer Ex-Abusuapani brief case. So what the patapasha girls are the bravo. You know, and one a bit. Enko enimuso enko funny say Afghanistan something in Kitamian. Maybe me can say Pope so kind of one. It's embassy a beja. Pope kind of one. Obia to me be a better. Because no or the apotre no didn't no didn't so no didn't on Casa by heart, reactive by heart. Na Boba Manuis was na me real who and a minister and me coupon and the mammy rock way and so I did me who Germany dear. Namaniachi said, Timmy consoling who it didn't so Akatanem and a million and you can say it's not the quantity but quality. Look at the divine aspect of it. Oh, sorry. You didn't not you know what sorry. The Nipakra, a conya and couple somewhere and
nipa kra onye no papa no premo woman ni and nintina she say ono die sorry na ekra like present ya manyankopon say nyame wo na ode buy wo na ode ne mind die de na ebra oba. That is what she did. Directed in Mao kwa piso. Na mestre etiefo ni adofo no mo ni mo bia o di ma me nemba na che. Se mestre o mo se omunjai kura ko. Na me no watete ne mba ni ye. Yes. Ba afu. What you na me fa pe ni ba pa. Na utie abrantie na no kasa. Chese ofifiem o wantisie bia kisem oni nyanse. And I mean, Mammy said, Dabby, when the attack one boy could hear Boko, Nanny Mammy, and Nanny Papa. I said, no, the baby just said, the mammy and the papa. Now, all my sister and saying, and that, dear, 51 China, dear, yeah, fine answer. Because you may be no, dear. Near we are tasked some mammy way, or your papa, or your mammy, papa. Na eye ne bom tedi osipie onye ntokwa ni onye atem didie ni eti mo abo pinchen na mo bedi na twam beka bo de mo nkoso na mo ye mo nka de mo beka na se bibia wie peye na Nyankopon etre na hin gunye mo no bu atan a oni bebi ode na tem bo on ti na wo se abribia yeso ye de ye nkoto fregu fo me bompa ma ma se Nyankopon be ma na ho den no be shiram no atras na wa kan temu ifi agafo ni de mo plan no so said you bana mo me afford iti atanfo mpo no ye afford do en hia wo atanfo mpo mo me afford do to say sana ma me se wa pe die ye ne pa de ma me ye de ni to kwa ne atem de die ne nkika because we have the platforms na ko bi di atem ne ade na wo mo no to say de o kan na no wo de wo ka ma obi ankwasiafo ne nyansafo nya wo ka ma o ti was but na me ti ase ba wo kan na who saw the old worker among Consiafoni and Safoni now be expressing the way of life. It's good and peaceful. Now I'll go back, say, but there was a pass, say, would do two. Yo. Where you are this year? My Mr. was 70 years. Hey, I this year. What did you cook upon Kayana? What you say this year? I'll show you. Babna Frimpong. Yeah, that was it. Bye. Nipa egyina phone yachi. De na yempo. Obi atimi anya ne de. Wow, nyame nhyira mo da mo wo mama masewa. Nyame nhyira mo pa. So tra nyame nhyira mo. Nyame nya mo kese. Nyame nya mo kese. Wo nhyira mo bebre. Na na kufu ado be se maako. E maame akosi asewa ho do. Mi se de mo hwehwe ama maame no. Ne nsa beka no a ne bebem. Ah. Enu a ne bebem. Enu a bibia ne ho abesesa. Bibia nsesa hwe nyame. Wo ye no kwafo se ana ka ne se ya beka se aguru bi ne yedi. Nti adubia me no mato metia bi yeah erade
Adubia me nyano manto mentia mi menya dumbi Adubia me nyano Adubia me nyano manto mentia mi Adubia me nyano manto mentia abusuafo on the wrong side we gina ye pa hello yeah hey floji yeah fracture oh I think me nice you know yeah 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 I love it yeah Mami, to mano, mami. Ah, ah, ah. Yay, answer. Kaweni mute. Yay. Ah, ah. Minya wada. Nide. Mm-hmm. Yeah, yeah. Oh, oh. No dance room. Ah. Yanda no minya wada. Ah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Papa. Papa. Yeah. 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 On shrouds. Amen. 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 Papa. Papa. Yeah. Amen. Yo. Mhm. Yes. Amen. Amen. Ah. Amen. Yes. Amen. Amen.
Now, pa Floji, that was it. Nyamenya okesiye pa. Yes, course no. YouTube for no nya sound ni ye. It's a one-sided nko a esa ni si wo. Oh, munkafra pa. Munti sound ni oh. Ye. No so kra free hen. Any never course. Me ba shodi ni sa free. Free Ghana. Yo, me ka shona odin de say. Yeah, friend me Yvonne. Yeah, Yvonne McCarthy. Yvonne. Na me wo. Yeah, friend me Yvonne McCarthy. Yo, Yvonne Pacho yentie wa chira wadwene Yvonne. Queen, yeah, that's a pa. Thank you so much. To be honest with you, me te wana me hu say me knew adena wo was chemistries me the way I kasa ne the way I what done asem na koto country for still ye that's what tears ye senior wo kana se no ye talent and kasa na ukra no so nim. I'm telling you, because the way I wo articulate a year asem no ama obi e tease no say ye na maintain time no so cry ye na hokwa. It's just for entertainment. But if we want to know the truth and the fact, my person share dia ha neighbor. Me notification ne pe bia me wo bia me ntumi ntie kra so dem amen so na me fan too low volume na me hwe nipa yi e bia me reading na no kra me hu ne oka. Wow. Shout. Honestly, pap, the professionalism with which you're doing your work. In fact, sometimes it's most of it to me but be I say emotional intelligence no so you high. Like why you watching say Babeka nyansa wo no sabi. You are not perturbed by big comments. In fact, I don't know why people are not learning from you. I do not know why people are not learning from you. It's made that say. Maybe who say one pay mama be so me te hona me tie bi. E go be serious, but I sure why. Because you have no idea the way I'm not in Kofu and losing hope. For losing hope. People had lost hope because in some not yet be brave. People couldn't put the thing together. But what be one. Council to me by a botre. But one thing can I make and no day meaning say if it's allowed or not. Senka na me busa girl nessa wo number because at least enya wo number me from me friend but at least wo mo electricity na mo de ye adwuma no data na mo de ye adwuma no so that at least so be a free na come bu bi o person send bibi no na wa send it to na me busa lady me say na baby wo ha because why are there and wow. The guy made me weep Mommy soon, I'm telling you. Oh. Because now my young worried say, hey, mommy, we near Cosu be brave, go for Kana, obi, yes, say, or chrome had me many dinner me say in a banner voice. Me say, over the day, yeah, they say. Because the guy was so matured, he spoke intelligently with respect. The need dear mo, dear. Kasane mam onim se brep no cry no baby. I meet you on the way and I'm saying that is all this woman needs. Because I can tell you on authority say ye cafe. Be a all come menasem with respect, with intelligence. I will answer come. Unya asam so said asam no so what they mean unya asam I will be shocked because what can they no sensibly inti nyame shira o mesi bibia wo do wo beka bibia wo de wa no betum kese nya wo tumi ho nya ne ya wo da ye wo ma wo kunu bibia wo din ka ho bia amen thousands and thousands amen so if you can put the number there so that a come bia kuma sebe moto ade de ya ade no yin to be betina ha en show sa na with information ba na ye ni ache obi wa nya we tie from
kwako de ye no be de ye. I'm telling you, be be your form. Because if you know how to come, it's a show so big to me. Number the two na ija why. Yo. I mean sure why. Yeah, number really bibia. Obetumi dia bibia. Nothing bad will befall you. I'm telling you for this fight. I mean sure me that say. Amen. Yes, na wase pa. Nyame nhyiram pa. Na phone lines kura ye bia nipa efre pa e ka akire. Nipa egu akire pa. Sa. Odi ni din bai. Oh. Eti abusiafo ye number na ye de calls no. Eye bibia. Aha. Say pa so that ye number abeto ha. Say me sika de wonim say ye da ya ntimi nye sa. Ale me pele kura. Enye lie. Alberta Apple. Alberta Apple. I think say US. Yeah. Alberta Apple. $100. Alberta Apple. Apple. $100. Phone na me be ma de fa course no. Bibia di phone ye bia otumi di phone ye bia. So di fa call, so di sike, so di bibia de so soma ye. Bibia phone ye timi de ye. Di phone na de fa course ya. Da he bibia. You say Alberta Apple. Be ma so wache yesika. Nyame nhyiraw. $100 Alberta Apple. We pay free YouTube and TikTok ma ye hunu. Ana Facebook anu ma ye hunu. US na o nyame nhyiraw pa. Nyame nyam kese. Pa cho din say na free he. Queen, lady flow new. Na den ti na da bia lady flow ji frɛ ya na lady flow afrɛ. Lady flow so frɛ ya na flow ji afrɛ. Mo ye too much. Lady flow ba ko pɛ. Lady. Oh. Oba ho fe for mama. Now what to say, Oba? Me hu ye pa na so Lady Mama, flow. me ho ye. Ye ho adum ti. Me ho ye. Oh, now be maso e. Me hu ye pa. Sa na mutene nka ne hu ye pa. Ba Queen, me de bia ya na me di bibia ka bebrisa o ne mo asida na de bia me de mamo oni o kriu obi a o hye mo asibia o ye adwuma o ho bia no asida because de mo si ye mo ne ma fa no da strong kra nti asida eni ayeye nkamfo na ye se nyankopon a se nyansa na ode ma wo no a ode ma o producers obi a o teach bia o support bia nyansa ode ma mo on hye sa nyansa no mo kenna on hye mu po o ma nye kese every say adwuma na mo ye no ebia munnim the impact enya ewo ye nyina ye so ebia monya ho idea kakra na munnim how big the extent yeah enti ye damwase asida na minim say mama akosia say wa ne bana oba ye no asemo ye nka ne kese ako odo so da sonko oda sonko bibia mu yesi ya ne yesi yesi ahofefo no ya na yesi nka bibi ya komo mesi bibi kaka betu de obibia so sa na nyame ye no obibi we did better be we de obibi happy abema full package full package obibia bi mama na chese mama na tete be me watete be ma papa na sa o musu nyina ti Afghanistan me kra de me say agi me nsam kra me say Afghanistan nsam Afghanistan nsam no tie me say ayi nyina ha do na me du kra se ma me akosi ase wo na de very nyina ho tie bi Afghanistan nsam me say me betra no wa me hu so wa ba na no ana me peti o yeah ka ga na nsam na muntie muti se bi se na mo yam hye mo Afghanistan de na mutie Afghanistan nsam no de oba ka bibia wa o chese wo ka bibia de nya Afghanistan nsam na enra ko ma men ka story bi nkiram na enra me po adwuma ba ye ho sama ka cho se me overnight
and I'm bedroom. I had no America time. I say New York Eastern time. Bedroom febe 8 o'clock. It's a bedroom. And my brepa. Na me de me jari and me kodai. Until me kodai, I'm sorry. And I'm saying call WhatsApp kakra. Before say me kwa kodam. And I'm post to baby. Na ade na me post to ye no. Oh. Na eka because me ma me papa wuye enchai. Omu nyina ewuye enche kra omu me ba me na di kan wuye within 2 years na papa so free mu na ade a bebusuafo ma me tie ase wi a me wa America omu so awu ga na ma me tie ase ne say omu nyina the year na date na omu di wuye no omu ka kire me say omu ntimi ni afishia da no ntiji say before a day a date be I say before and I say after that date yeah, asante amano. It's such a committee. It's in the sorry, Anna. Me who ma me akosia say was say what still I was she waboni duku. Name on Mojina sorry them no bomb pie and I'm saying my me a wise lady. And I'm post to a dear. Now I'm sad then I'm post no crown on I'm saying hope for ne that made my first parents my should be and I'm post to you. And I did Yatija honor WhatsApp user na manfo. And I'm say, hey, na me who's and I'm say, no bro, me who say Asantini be any one more. Ye dinner fish ya da, yet exact date. Ya me who beat that. And I'm mission it to nams. Oh, mammy, Yankupon shall when you say, now your bar so I'm and I just say, me who ye, Miss Menia, and me what I pada me die. Queen, me die papa, I'm sorry, and I deserve blow, and I'm say, and I me to me from him, me yam, me home baby, and tell me who ye no, and then me Jamaica, and I'm the Mefide to hot, and Afghanistan, Puba, it's Miss Ramo. The Amuye Pia, Mamma. Cheto dra mo nya ma me akoso ya se wan de bia so yeso a ye nso ye de tibi ye de tie bi no enya asem petwa enti aseda ene de mammo aseda amo betie nka wati oba ebin kamonso nyamishra me pacho yo oba Lady Flo abusiafo Lady Flo no Flo G cover na Lady Flo so aba bebre course na ka chire e course pe egu achire na me nshira mo wate Alberta pew pacho ye da wasepa Alberta pew minim baby a wo hwe ye free kura TikTok ni TikTok ni YouTube na yo nyame nshira double ni nyina hwe TikTok aka no hwe YouTube kakra nyame nshira nana when go say amen. Lottie say I like Afghanistan song. Hello. Good evening. Hey, Kwame the bomb. Na dey nto bomb why? Head up call. Oh, where the kafra. Yeah. Yeah.
Maybe you're coming. Quanto bombo kwa nene ka kwa rimi huna koda obi amu ni seketu mpacho Mami nessa compona posso e di mami prempo machi. ai sa so abompa ese nyame ma no kra na edi meboa One pass on one power chance to somehow. aha nti sa wa fresh chat sama nti so kan sa won kan ne bone si anim ni tirim no kra ko opesa da edi One bonnet now so no be na no and you must be to make. Just a yare obetina public the car say. Odi ped in the hospital. Eh mami to utimi ko fa ko hospital ah na busu afọ wa that means mami you no share secret one akwatna Angel FM ka say chance ho ma bebre so na ire kono say wan no ne na kana ni na ama court kwan ayenti nkai ken nyame inside most of the biano mode and something yani atechiri etiri di today nyame shira kwa me de na wayi kanu and the babes o furo se kwa me ato bomb me se kwa me o so won to bomb kwa na nyane ka ka odi hunu kwa kwa me me so wa ya me body be fa no afi na me na etwe ye rad me so ma me champo bi amoni siketu asem ba o sometimes kasa no ka e bia no ayi interview ba ko bi obi nim na kuma me na adwene be bia ya boda dum be din ya ade bia se do sini ni tinti Hello. me nyame hello Yes, Yenny. me patcho ani o mami Pacho, good evening. good evening o obapa Anyway, the Omea Yenny Anchi. wow now did you say Pacho, your family president, Casafi US. yeah prissy My Yenny Japan, the Bia, my emergency, my Fraba Sonso means me family. enen kwa na de wonya wa ya de And I'm quite my baby too. I pa wa ya said, de be me tewa. La bibia anya mesere se unyansa ne unim bia nyankopon de amma wa wo de ka asem wei wo de tase no nyansa kwan so because me hwe a come here say ma me omo kasa ma nyina ya ka omo no otu wo Ghana enti ni baka kra bi na di ma achi a mo da se kasa ma no a minim se omo bo mo timing pa na munyansa no so mama no mpata amen Empo yakra ya college cry a friend no mumma ya kwan ma ya nkeka de ya pebia nsore nkosa enti me de dem eno nkwa na mani ji wo ho pa say omudo mo time bra mo be ma no be pa na mo so mo mama no mpa no mani ji ho pa enti mo nkoso edamas yo prince nyame nhyira pa yensi ya da wasipa nyame ne hene ai mo amubusa number se number apese o de frɛ no 055 number be na me bubu me bo ayi number SNG number 0554 227712 0554 227712 ba ko pa obo yin akuma papa Grace Calendar what would you papa and let them live hot papa me senyagro oh my goodness what try some kafra any from me back give me that someone from
Now, Obia want to say, Me pa chobia ho ye now swear. you want to. Yo. So, Ye de nyame this ase. is what bending. Nyame. Oh, Miss Submission Kakrani said, Lady Biba Kasai, Wakasapa, de Biamika same way, but also the Biba Piso. Honestly speaking, no, that's your talent. That's what God has given you to do. Wow. If you say this is your profession, this is your talent given to you from a straw would be see what I say so. It's of course so many. Oh yeah, come and the way you present your thing, no, it's like you direct your audience. Even crowd kasa with proverbs yet obia easy. And I would direct submit so and ultimate control your listeners into no obia ma bibia emfa kwam into no moye juma mo boy juma pa into mun kosum boy juma ne sa na nyankopon be hira mo wate amen nyankopon be hira mo bebre amen yeah mo me de me 1 2 3 and I but in everything that you guys do, you and your whole team, God should bless you in every little thing that you do. Amen. Why? All right. Amen. Yo. Na me pa show. Meeting me, Jana Bontina, the young who Baba says, and better Chamba, my Cassava, Mama, me, I must shimmy or honor. Meeting the Mijana body, I ate the Mijana Mabo. See a tree cramming come once in view cry. Hey, it's 3 penny. Oh, boy. To Obama, the Obama, and then patch up of wine patch up. Office all body up. One of one is here, why patch. Where they be cut to you for? Minima the crash shit anymore. Minim say, ye did Jano, say this one, or say the day, and the crash shit in 1% by something coming. Yes, said that. And now, Queen, I'm now power no why you be secret of you? Why you be secret? What me too? My answer something, my whole nation. Now, so you want the move, have a good night. Same to you. Thank you. I was for meeting out to some couple maybe Jimmy, so no, no, to na drone out there. Why you don't want to also now couple body to train the name of a film pet. Naturally said, and to me, it wasn't me, many a fool. Tina may many some of Anchemwasi. Many a man for a dinner, I'm a today and a boca. They should all have to say, for power, I was studying me, but not for an hour meeting anymore. Who's the name that Kukupa? Yamiadum, he said, yeah. And Chebefu, come on, I said, Queen, my boy, and I mean, yay, oh, children, me, my bosom and form of me, I didn't win. Maybe I told him to say, I'm free. Hey, Christabel. Me pacho now free Christabel. American. Okay. Yo. Pacho yentil Christabel. Amen. Me said I knew something into said me feeling Korea moving to me. But me, I'm a person, me can't tell me, I could say what I said. That the lumber when you be met took a crabby pet or say
Me you me queen pa Ex-Abusuapani. Oh. Apiko you ya Ex-Abusuapani. But emuno aha. Aha. Emuno. Thank you. Emuno hono. Ose. Opo ade nim bibia. Oto ne bo ase. Me pese me catch mama kosia se wase. Ni kunda de lomba wan ka se nyame nim bibia o. Ose obo ade. Sa obo ade no onu no obo yen o. Onu no obo asa so. Enti so that lomba si obo ade nim bibia no to ne bo ase a. Mama kosia ye si on to ne bo ase. Enra o mameru ho sa me hwe no. E wa sorry dem ho no. Meru ho ye enna me nya rehiem se Erade akoma me ku ama na ewie. Nti na hinche no mama kosia sewa oba behia na ye nyina bo se de di nachi. Nyame pese me kan ni obia Erade nhia obibia etiefo ni koto media fo nyina ara. Ndam ase. Ne se da wase. Nyame nhyira Yay, Christabel. Wow. Ni se de abusuafo yi wa akoma pa ne odo. Duwa mo kasa wi ana wo se egume. Nipa na nyame ahye da selecting nipa omo wodo ne akoma pa. Nyame nhyira mo wate. Asemo ye da ho yi no. Nhyira mo. Uni akoma papa. Nhyira mo. Untimi ni mama akosia se wachi o. Debi. Pacho wanya ko. Yo, mpacho din di say na free he. You can pay you 2 million. That's the one about 100 million. Kafra me dofo kafra wate. Say Katayana. Ne, Kata me do. Yay, kafra. Oh. And I mean, Amen, mama. Mammy, I'm no one. But this year, I'm the young chain of the drum. Quite be a Mario. Wow. Yo. We are half of one air. You are something. Yo. I mean, I know, man. Now, so my young enemy. Only a pop. Amen. But because my na kwa say o mama nyima ni na me pese me nyima ni. I said that. I don't be sad and say me nyima ni mo na say o ni ti befu o say dey obetu su tiri fu no. Na dey me dey be ho One day I yeah, Amen. mean, so, papa. Between them one, me say, Mrs. No, yeah, me true. I said, honestly, nothing. And the other, the corner, yeah, I'm a fan, I'm their fan. I went, I'm not one of Debbie. I mean, I didn't make and do what I'm so for him. Because almost it will be to me, friend. Means me, what I'm a friend. Oh, Hector. You. Wow. So maybe papa. Wow. Me down. And it was you why you get your what? Yeah, me. Make a for a memory. Or a Mr. Say, near the old woman. Yeah. My cat said, Mr. Mr. Sunday, me happen. Wow. Wow. Me have this morning, remember the same thing. Number, yeah, you have to see. Obama, pattern and so on, people number. Yo. I should show it. I said, Yeah, that was it. Amen. We shall so.
Yeah, we go be brave. What can you do? And you make us do my enter you. Before I'm 11, you better do it. I can bedo. For my sample. And my mean Colombian, Miss Mobile Colombian. And you sister, the other can't say nothing from way. Nah, ya to media, rather than why and want to my Amen. Want to my and be young cover. Amen. Almost say you feed your tube. You are so young or not one kind, look back or not. Oh, no, don't be pam no cham no. Then I mean, to a joke. See, yes, I am going to all we are more. Now, the mammy will bring you and Sunday. Yeah. And I say, More quick, and now you some Baba catch them. Why? Now make us. And because you're me, this is all the team you know. Pen 1 year on the 40 staffing open 55 near again. Or me, or dear, or don't you, or dear, what dear, what dear time me. Do I mean where you are? Your best, you know. Now, I shall, mammy. TikTok and a Facebook and be. Not as I. What will follow your family? Never met say. Even though one in this one, I say, never met say. And sister, you're the one say. You're the one in your mission. Amen. And I'm going to hold you. You're the now you move. Yamma. Yamma, that's a more kind of. Yes. So, Mama, we should have. That was it. Mati Mama, na mi should have. Yo, that was it. We thought a day one. No, okay. Maybe I saw I was that fine. Me pass you. Mati Mami, yeah, that's it. Mati Mama, na mi should have. Yeah, that's it. Yo, yo, Mama, na mi should have. I was for Mamma pet a media meeting a fool. Some mamma who said a fupa meeting a new. Could be a refuge, Kakla, Menacid dollars a day. Chiname penny dini, but Menacid doll. No oil in a. I shall did this and after free. Obani mafia, a fienima. Yay! I would say, Yamia don't patch on our swear. Sinyamiado, 1 year, me free few New York, your family, yes, a wow, Papa Baby. Oh, Papa Baby, I'm pat. Me him, I want to say, Me patch on me, who ye, mammy, Papa Baby, I swear. And see 1 year. Now you couldn't swear, ye bear ma. So why do you when you so? Why do you when you so? What can I do when you so?
Yɛbɛrima so wote sɛ yi. Yɛbɛrima ho yɛ. Yɛde Nyame ase paa sɛ ne nso ɔde akyɛ yɛn bio. Na ɔde yɛn nyinaa bɛhyia mu sɛ baakofoɔ ɛyɛ mo mma. Yɛde no ase paa. Na ɛnɛ b'ani agye. Ani agyeɛ no ɛne sɛe. Sɛ mama kɔhyia. Mede mɛka sɛ me sister panyin no. Mama kɔhyia. Ne ba abɛka nyansasɛm ɛde akyerɛ yɛn a yɛtie ne yɛn a yɛbudi ho abooboo. Yɛda no ase paa. Na afei nso so nkranhyɛ nsɛm a yɛbɛka akyerɛ yɛ sister ɛne sɛ wɔn deɛ da bi ɔse ogya ma Awurade. Na masua nneɛma bebree afiri ne hɔ sɛ abotire awie ma nkonimdie. Ɛnim sɛ yɛn nua no obɛdi nkonim. Na deɛ asie bia yɛsi yɛyi deɛ ɔmo yɛ asɛ ɔmo yi ayɛ n'ahi ɔmo yi ama kyɛ sɛ wɔasu anaasɛ dɛn nso deɛ mo yɛ nyinaa no ɛmfa asante amammerɛ so. Kame hu yɛ sɛ obi wu na yɛdi n'afinhyia na either sɛ yɛdi no earlier or anaasɛ yɛbɛdi ne sɛ afinhyia na ne bɛtwam. Yɛni ne da no a ti sɛ mo sɛ mo di afinhyia na me kora de menka na afinhyia na mpo. Ɛme sɛ ɔmo a na ɔmo ho atɔ ɔmo a ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo biribi. Tim deɛ mɛka akyerɛ me nuanom nyinaa sɛ emu obiara nhwɛ wei ni ho awerɛhoɔ ni ho apɔwbɔ. Wei ɛnyɛ ayi biara. Me maame am ne te ase. Ɛne sɛ wohu yɛ no. Waboto na me sɛ ante wo no woyɛ asanteni. Wonim asante amammerɛ. Saa ne yɛ no. Na wogye wei ato mama wo asɛ wɔyare koraa. Ne wayare ahomakye. Me ma da no no frɛ me. Ɔne mbɛka nam sɛ ante fa to so ma me na kakra wae. Enti yɛde bɛka ne sɛ yɛde yɛtaeɛ maame akyi no esum wo ensuo to ɛhan mu o egya mu o yɛde esie wodi fɔ kora yɛde n'akyi wodi fɔ kora no kora yɛde n'akyi yɛnya nya n'akyi di da yɛwɔ yɛ bia me di n'akyi na mo afutuo kakra mde bɛma me nuanom sɛ wɔn nya atem didie na wɔn di ne babɛɛma no ne papa no ti so wɔn yɛ bibi no ɔkɔ hɔ no ma me deɛ me hu no sɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛsɛe bibi a na wɔn a na ɛkeka nsɛm gu ebi kura na adwene na nti sɛ deɛ wɔn ka no wɔn di na tem wɔn kɛse no wɔn ka nsɛm yɛ a yɛagu no so no yɛbɛsrɛ wɔn kakra wɔn ntwa so kram ye woyɛ den ne papa no wɔnti ne papa ayɛ agapade bebrebe na ne maame kura ntimi ma hɔ because of mansun ne wɔn wɔtimi ba hɔ nti wɔn so wɔnyam wɔ bi mfa wo yɛbɛsrɛ mo yɛni nkotodwe bɛgu fam yɛasrɛ mo yɛsrɛ mo nya akwala no mo susu kɛse no na mo nim nipa ti mu adwene why Timi deɛ me nua me ba ma ho ɔfɛ me hema kakra me ka ne sɛ mesrɛw ma ne nto atiefoɔ ɛne ɔmo kɛse akora nya so mu nya no mo yɛ sa akora ma me no kora wa wo ba no odi arɛ ti ɔmo nya bibia ma ne nka na ɔmo fa ɔmo ani hwɛ ne papa no obie ni hɔ a ne papa wuo me papa wuye na ne ma ye be nam di sika ko ye di ye na me nua baako papa baako first kan so ono so aboke ko kan ne ma me se ono so boka pijama wo mo na nso no na ni kwa sen ke pijama wo mo ni nyina ye tena se so wono de wo hu no ose me de me nya bibia me de me di akire kopem se ba bia beduru a munya ne mpaye ne mmoma ne sɛ obi antumi nye ne bɔne
okɔ hɔ a boni bia nto no eno nko ani hia ti me ba me da ase me pa cho yo mami nyame nshira pa me so me da wase nshira mo pa na de mo ye mo ne ehwe mo a yakoma to ye yem na me se ensam die kwa die be se me hwe obi a o because ko hwa no akoma ase metie wa no makoma ato me yem se boko ti won kwa na metie nto obi anya ka akua makua wonti se me se kotie kontonchi ho beto ti ya die ye kan se damasi se mama yakoma mo kasa yakoma to ye mo ne yekunu me yekunu emiso me se yekunu ye bema me tene ne kura no mewu bisi me ne kunu a ka wo de tena ho wo se wo bema wo ba wo de mi kunu ni kunu ka wa na ga sa wo pa me bema na chese wa be fam bema afiri ha ho me bema wa ware mami mama kura ya nye mami ne edadodo wa hwese nti na me yewu na ni wi ase nyame ntum nkwam onfama na mo sisi yie bebi bia lo mu bedru bi omo mekani ahye wo monim mate mama ya da wase ba ehu o be ma wachigu ho abusuafo nyame enhyira mu nyina pa mesra mu da bia ka kire mu ni di ma ka be matem munyai sa munya botere oh urade munya botere wate munye sa pasho din de say na free mama pachara mo ti say pasho ya huyo mama one no size me be ma pachara mo ti say kasa na ne ho nto no ye ho ye oh mama to me be man come be just me oh mama one no size me be ma na mo ya de money adwuma money asia ni ma dabo na masipa nya mi hira mo ne adwuma papa mo bo matwo pa na ja me se me fa na pam cho pese me busa asem kakra eye enra program na course no mama say wa de na ai e won kra ho no na maame no osusun bi na mpacho ene maso eye me na kakra mama champon wose kwadwo na bayo na me pacho akola be na no kan wasem no e kra ye nanti esu no ti adi se kopeti ya hwebi ene ade ha me ampesem busanti no se de me de atom frem mo Ghana de pacho kotimi ya no ma me akabe me de pa ubusa ma me no yo ai yati akola bi na no kan wasem no e fa no wo because me sure say enye sister me nwa asem na woka ananya akola na mo fie no bia brother akola bi wo baby foforo say so na kira me twa abra mati are matia mami that rumba me ya asem no woka oh mama me pata I me kwa you am mate e afre me I'm not so yet masipa nyame hira mo interview kwakupon kama nyame hira mo pa me ma me sto da mase ene dwuma pa mo ye nyame hira mo the sad ye obia ka me say bi ba frem no ka bibia me say na nko tie kontonchi ono ho na ye papa bibia mo pa bibia free pa mo nko kontonchi nko tie enti me ka mo bia ti say all original legal wives, all my wife. I know that you now, but be a baby at your material contonchi. A honor Afghanistan for no, or my bob or Nemanwa. Ya deba, every share go now your pinson. It will be asked, say it's you. Na me shout, and what you my pa, ye, ya dog baby. Ya mamma should dog. No wisdom, sister. Na me shawati. That was it. Na echire bekasa. Mama bye. Bye, mama. Na me shraw.
abusuafo nyame nhyira mu nyinaa yɛde mu nyinaa bɛsi ha nyankopɔn hwɛ mu nyinaa so Facebook, YouTube, TikTok, Double Sparkle, EC, highlight and reaction, ESC highlight and reactions. Mama nyinaa Facebook for TikTok for me da mu nyinaa si nyame nhyira mu nyinaa